na etwa mu nkyeye wo mayi mu na ado kwa kufu do apen so no na ye foto samfo ene sikasemu nyina na papa yi ebunabem na asemi ya yede yantam no kyerese wabra finance minister wa Ghana ha no wo hwe yema Ghana sika bi ekwadi bebi a na eni ho kwanse ekwo enti wama wo man na bokade a ewo se yede no ebegyina mra no enti wama Ghana mpanyimfo atwro nkrata de akwa US abroach mamu se wo mate se papa yi wo US nti enkabe ya extradition ye keka kankrofo yi yemfa papa mbra Ghana ha na emra entwena so na eno na enaba beto just United States Immigration Court no akwa setena court ne kwa setena no de ode aba beto dwa nyina ene se papa yi ne nkrata asem kra no ye ho adwuma no wo hwese US man ne be ma ne green card ye ma green card wo US ane se waba ba citizen omu nipa ne wo na se wanya nkrata wo se wotumi edetena ho na eno na sisi ya US Immigration Court no ade aba beto dwa se Ghana fo mu nya botre enye mu case no se waya bone ana wonye bone ehho asam na wo ka na emomu no US Immigration Law and wom de ye adwuma asisi a wo ma grante ade ama owura kenofo wi ata se sisi ade ekwan ni matene emu abie di ama na wonya green card ya eyeyie enti na application na enda wo so wo pe green card no sisi ade US Immigration Court no wa rule di ama kenofo wi ata se sisi anom green card no obetumi ama nensa akambi ama no ayeyi for yento so na yemfri green card so na mfe yemre kumase na kumase aye be yebusofo ene kumase ewura ya me friend say meyo yezuba kinzuba dodo no a de friend sa Honorable Richard Ofori Ajman Dwadi na wopani edikan kokobo ede nawro hye nawro de ato sa wo kire se eye Santase runabout ho atwamu akwaso interchange kire se sa kwan no ehon no de o yebese etetrem dual carriage baso edi de ehon kokko edikan abetodwa chese obi a oto obi a be board wuranom ye ka kire munyini firi ho na fei ene mu amtonton kwadu mu amtonton car covers mu amtonton door mat mu amtonton son ye nyina munyina alipati na brero wiedu ne na mpanifo wo mu etoto mu enu akora ene wo mu ehya se obi a no abo kokko no ado da so to wo no do tena twen eje efinu anu wo mu adwikwan no ho yi wo bia se nue si ho se dien zuba ne mrantie no bsonfo enya sem ketu akora ke me officials no city engineers nom ne bambo nyamakwa awro no wo nyina abo kire dom a me ka aka no ho pa na kwesi aduma breso no enu bia na zuba ye no na wo waje kwan boso bia no ne yehiru ato ba bi enu a chese wo di kan bo kokko se sa die no memfansi kwan sisi e be kwan no bitiritim na boa kumasi mpuntu ntia no just say ekioso se container se nua se de nyoma ya hyehyɛ okwanche nyina mu nyina lepati mu mpa babi emfa na bsofo wo just say bebua ma wo man no mpuntuo no tumi afantoma pa ade efra kumase no ye penu mpuntuo da biara da se panin biba no betena dwa so no ono akasa hwɛ na no ma bia enkoyie no ye ntoto ya ye ne nya twen eno ne ade papa eni wode eba edia mokoko na nka enye ye bokoko nso edia ne huru se wo modu akache na alepati komasava wo mode wo hyeso etua menkasa ne nsemu a owura suba wode atutwa entrosodwa na ye to so de na ye kwakopiemu ewo nkawie yenya ne ntia se wukopiemu ewo nkawie a aposifo akire enipa enumu bi a yesusu se womo ya amro bese na womo adwuma na womo eye no womo ayomo se womo de womo ye military for na se asraafo sojafo en womo ayomo se womo ye enkrofo ni bia enso san womo ya amro bese na asemi die esi ewo mu no ye kwa maso na ye ne yama ne bofo na nankansa kwa akodi nkomo na ekwanya posifo fa so eche mbrante enumi wodi emu ama ne bo aboye na nateme nka ma he kesi eba ne san boyemu yo me ne aba edika na me fan champions ma ye tie for OTEC na wie me ne aba eye enada ebra na abo eye no numbre mu na nyumre so no ani nya no ye se emrante wa bia polipoli no mu a o mo so asisi o mo ho abusia ya bo ehomodin na yensa aka nanan kansa biem na wasa nana temenka me to gapa me ne aba munya nti wadama hyase maye eja ntie for da roma me ne aba se de na me kire no we yare se enrada ebra na abo eye no numbre mu
na nyumre so ane nya na ntie se mrantie maako enum asese omo ho se military for edu moni ache mu kotokuom na kotokuom na omo koye no so no enya de bia na omo koye ne se akronobo ana omo ko na ebe omo koye no eye guarantee site bi na omo koye mining site bi ana omo ko attack miners ne bi na omo koye no na ade se eni enya ye pa se enye asem kuma san se omo di tututu nyina ede ebem ma amrantie no ebi edwane na omo gije ye bi mo phones o hwa ade se pictures ni mo no obewu se amrantie no niam a ekura wo mo amode ko ho kodi djuma no omo kuta knife yi bi miensa ana omo sa ekura eye compass yi bi ana ye shotgun yi bi se keto person no omo kura no so emienu ana eye handcuffs dia you use police for you so no omo use eno so miensa ana ka omo ho omo de koye na nenye ye mu no ho mu na eye man ni bi eti eye police for omo ti omo na so se ni sei ana atu omo ewo ye kotokuom na kotokuom so no mi aba eniema ekoso ho na nse ano den isan se kronobo ahodo bebre ade a ekoso ewo saa me am eho a enya asem koma eno nti district police command no afa to mo se operational team no ombebo apro ewo bia ho no mo da ne de nyina na ama eye district police commander correct me afa eye TSU ho a omo na petru eye side no na numu ana saa boy nam so ama eye police operational team so etimi afa eye manche polypoly no na me aba woni me ebusa omo no ensem omo kan se omo free eye Muslim task force eye omo de Muslims no eye groups bi omo atie ana omo de omo ye but police for any year ni omo yihwe mo no etese wo ye task force a eno ne ma okwan se obetimi akọ galamsey site akọ robo idemo disabre no ade se man ni nyina no ade se sabre ma me fo omo din entutudwa ba ku din a edikan ye frɛ no eye Abdullah Basit Zuka Lali ana mi ba ko to so Sedu Sulemana ana Abubakar Sadiq Alafat Fuseni ana ye Sharif Masaud zanko fu enumi ana enuada omukobo no asabe eye enkawe divisional operational team no enset mi aka o asabe omu oye to ase police custody asabe police fogu so a omu ye ehwehwemu ntimi ni aba obusa me a enuada yesi ewo ye atwemampo no a bia efe okotokum eno no mo yadas papa bo modi anafo ani di akire na de befiri mo babia da wadama odi aba beso me no ne matiefo awusia ya mani boni ya yekoye ene no ekodi nkomo yi eye nanankansa ne oba Facebook ne so a o ma hyehyɛ asrafo ntade pepepepepe de Ghana ayi bad yi bia bobom nso ya kromfo nko a we din de bia mo hu ye ne mo asese din yo task force sa no odi awu ehwefo ye nto so de enko abu akwa DKC na timemfo a wo mo ho de wo mo kire se wo mo ani demu a amono demu nso na sentem de obeso de no ne alutu kire se akronfo bia fa koti kwan so ne atwa pono bogla proof ne atwitwa ne abawuram ne afa nyoma kire se ya de hadwen eno nti wo mo tu ohu di atka kire mpanimfo se aposi 42 se besere se mo ma petrol no eno so mpotem wana nkakane na nke tia asomdwemu na de chi ade sana sentem a enkoyi emfa emantie hu bua na adwa wo mo ma busanfo mo twom bia no a enyeyi na yentetemfo no wo mo so wo de twitwa de ba en se enu anwumre apon adwuma abafie 6:30 na enimu abribri kakra me ba na me hu say me light ofi ho no eko off not trying say meter na ebo ho no enkrofobia betempa meter no ama light na ko off nti me so me hu ya me so ya pe na me ti say bibi age green ewo me fie ho na amrante bi so te dan na chi nti na me se bia ho na dede ni wo ana me de me kowura dem ape be 5 minutes na me hu sam rante no so abesia kowura omodem ho omukọ omodem ho seconds na rante na ba se dada besire ko ha de me koya se me hu bi kura da omotimi di atwede atwere edan no enchanse no afro enchanse no kotwa enchanse no tokrom they said the engrofo ko tu dan so de oyarefo fam ko ma Yesu no na we dey say omo fam no makobo kro no nti omo twa enchanse no tisi ceiling no so no na omo bu ceiling no
ti omu bu no tama omu wura dem ona afe na na yensu aba ti me fa ni mu na me ko bie me dan no na omu nya information omu sa fa akiri ho pa na omu fuhye nti nkola ba ka se me say ye twa omu nchanse no abusile na mpa me kohwe na kyerɛ ehohwe ye kohwe dan na chi na atwede atwe ho na we enya baako bacho ebuakwa DKC menhia ebuakwa menhia DKC ebuakwa menhia di ahoye new site nanso said ya hesitate na abia wie nkrofo ba na eba ha na ama krofo no ye social say ye dum light obeti we si ye twa me mpoma ye twa me net de ekoso no kwasem na sama wo kan kamia ye say YAW assemblyman enso ye hu assemblyman no wo eye menhia DKC nanso menhia de wo ye adwuma DKC de ni wura fie de nti ameka san say yakwan nyina anye nansan ye ne mantamfo ne agigi ska sa ne recope diesel ne ekosere MC ena onso de bi source onabo wisdom sebo ama ena obabeyi ye ntam ho akwan nyina ama ye enso na assemblyman no yebusa ye so ho ye so tu kwan ye yi kwan nyina wie sanka obi a ye yi mpotemu kwan ka ye ni behu afidie ni si ho ben na nsan ye adwuma ye hu assemblyman wo ba bia Eljonfo tumemfo a wo mu abu akwa DKC ede kutie won akosem no ni mo ya papa mo ya o obeba na o ya sesa wo no manya ala carpenter ye adwuma na ye tun finfini asidanim abusi so de pam o twa ne hwa ara hwe nchen DKC akromfo o tosim Monya careful. Na said papa kasa krasam ni mu omobododo. Petrol team no nko ho se na mo. Mo nko ho na nko ban se ne be ya ayi omo bejade wo ye no. Awie busia ye gina we so na nsema hodo eboabo no de bra mu ni nyina de asi wo hasamfo ofa John Entwi bosia kon labo be de akye na kwadwo apia eja sam professor Kwame Gini Boaten eno ba fia boajewa sanso en Asarbia Diane wonu nyina boy papilo ka ho awie no koya na be boy chidom ma nsema hodo ne kenkan ede ema kwa MCR kwadwo mo ni sinama ne mozi adama Facebook YouTube bia unya bihwe na sonfonom ne de ye mienu midin mami ajwa nyanta tando menin asuna ba ohine Kwabena Boaten na Kwabena ye kono birthday bi wa ha wi anam de me nso awu mu ha happy birthday we call ede ama Madam Grace owusu oyu asabrochi memeradin shraw onyo kese womwa na enawe wa wode dia akabia enye bonus emfa ema we every awesome pakani Samson of Kesben TV Kesben FM Samson so we show happy special birthday enkwatenti ahodi wom ena wosere ede ema de edi ho no ma memfa entwa so prekumi wi anese Kwabena onso wate asim happy birthday we ekọ ede ama nana bongo nana we efi sewa akoto ho akoto so ma wodapa rade enyo kese wakoma pa odo ene tsema wo mani pantino rade enyo kese happy special birthday to you nana esre rade senkwa tenten no a de ahoden wom no wonfa enmo happy birthday enkwe Eljonfo yanto so na we ya nkase ya de nyina ye nua baba ko ye friend Madam Vida ye sister kura ne no pa wode akoma so titrupa na ekuo ye friends obata unique ladies nkurabata no abrochire bi wa Ghana ha eno mo nyina wehye enua ba wodi mu akoten pa ekukoro no a enua ba Vida happy birthday to you onyankopon ye okese onye wadom afafu adom kwadomu mo ho ban ene bone bi antwensan emfiri oso amen afei ebio happy birthday yanko emma ye odifo kujo akoda ye oda so sana fe no odifo kujo refi wankasa wonana skido the sports commander woko menhia pigeons awudi akoten pass officer wo wose nyamensho ne benyi be panipa wate na adom nya odia ye bon ho ban dunu ade mojanum amen amen yes so na KROBEA ne na pamfo asamba bada bidwumedie wodi ato so Apomodin mapade enoane hepa plus mixture apomodin mapade enoane hepa plus mixture Hunia, Favi, and the Black Smokes mixture no malaria drona. Ani, say nam sa, who be the same wife, you know, you're tested positive.
yenum bie no say malaria mo ni nyina am ye nyina negative ade ho won ma woye Hepa Plus mixer no and wodi we nsu aba sentia e was say immune system strong de bia enti pavi support immune system no na plasmox no so etu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wanum ato ahomre no msa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanum no etutu malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie drone di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu kan o pharmacist na heba shop FDA aje edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. O ma me ko to bi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se wo to make kan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo ene kire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP Nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so a o nyina bi English nom and maths nom me say books be any wa perfect series any bi na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto bi maneba and na so we de school bi kura betumi akotu akoton am students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so here wamomua etufo nko aputuoja station ho a enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series your worst future OTEC 1029FM Akomode mapade eno ane Hepa Plus mixture pavi plasmox Hepa Plus mixer etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pom mudin ho hia me yie esne bibia entimi ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and they also we Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie drone di pa pavi plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463 Hepa Plus mixer mapobodra mapa FD aji edwede nkrato ya na nsei mi amedi ho danse pa se made hu na kofam ade ban mi o ewa chiro mi hu ni ye papa asade ebo asi mani so mani ne so ye wisi eso ye mikusu mani prunsuo efemfeme ewowo me ensem sei na wo kade a ehia pa se doctor hwe ni be show bra by Grace Eye Clinic maye fa fidie hwe wani no so enkosi wani na chi nye hwe se de nyoma sitie by Grace Hospital esanso obia ye hwe asomo ehwinimu ene eminimu mehwe ENT Clinic etimu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne sento de nyoma hudu awura wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hudu awura wasum no Mr. Jai ne bra my ENT for ehwe wasum ne famawo da ben na hunu dentist emo hwe wanum ma wo wo kaso obi hu no kokọ na chi bra mienye scaling and polishing wanum nye hwam kama wo se na so abua bra miehwe ye de bi besi so ma ye fe ana po atu a ye besi foforo de amawo kaka bi jejo wo se ye tu a ye betu enwema amaka nyina opesi ye befie be hwe a ye be ba by Grace Hospital so Kumasi Breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 6805 setting the trends that others can only follow. OTEC 1029 FM, the pride of Ashanti. ASEM BEBA DABI. ASEM BEBA DABI. KROBEA nye KROBEA. KROBEA nye KROBEA nye KROBEA. KROBEA nye KROBEA nana yo asante ASEM BEBA DABI yo akakune bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro
ASEM BEBA DABI Yesu woha Yanbisa Peter OTEC ASEM BEBA DABI woha Wuko tie Hefa Piao Adonu mugurura ayeye ni na sienka ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso di odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi OTEC nyame ma onyuma no enkoso openi a wopi adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma no wo mu nyina da papa ma wo ahode ne yo dia ene si ame no kasa no pai enkwa na wode ama no wode asem ye wo so wo dia sene ya metinya tiato obrani ho hwibio pata ya kede na ade ache na ade asobie bebi so wo mo so na asem o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan emu no tutuo nso omo mpa aba omo da so busua eye wadwuma na papa wo ye ne chense we kan say ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban de pibia ye tia emu brofo enyanka papa wa yi bi OTEC mo wonyi nkire ne duma ni tumpon no mu tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema ye ne ya ne ya ne kire wo mu guye ni ma se nyesa na mo tie o mu ka se duma na mo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kataye ne ya na mo papa nka wo mo ho fi sa abre do hwiri kopum bra odu obia beko no de baba betena se se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho odin tumi no ense wo manya kokudu enfanya kopum bra wa obeti we ASEM BEBA DABI Amen. OTEC 1029 FM. Good afternoon. KROBEA, Namishra, Namintu Wunkum, any Jumadia Woody, said they will see a mass and Tamale Ghana mine. KROBEA, Namishra, Namima winning chair, Yankupo winning chair, Yamima was a 49 in chair. KROBEA, Miraho. Yami you wuma, say, Yami you wuma, say, Pepoy. If program we are more than a year, Papa no number be a watching 102.9 FM. You say, why a bit my yes, sir? Why a bit my BB to say? Meaning I could be a why woo, or Papa woo ye, a homobro, Ninima woo ye, and Nona. I told be a commercial, I'm away to say. Can they whine? Me, I'm a no cause Mimi Nibu, Miraho. My swear we Martini swear we and I'm no say. Into the make catching and Yamishiro. Yamin Shiro, Yamin to Wunkum. And Jayeda. Papa ya de wuye na da obakasa wabreno wa hwe asada no wa wi baba nse faso biama ntimi siraw enkase ma breda kosoye nyame be shiraw mitie obi biara wo studium ho nyame shiraw wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mini sala papa mikasa fira nyaso baba adia in how parenting ama waba yenim ha ye ha me parenting ama maba ne say fitimnetinti ame ware oba no nkomodi a oba no ne S-guy me friend no woni ne S-guy ni di ye ni nyina akire say ono ankasa kasa particular no mpeme girl no sewo e kire ne planada na me ware no nkomo bi ebe bekoso bia wo me ne ntem bia no obo ne S-guy na mane e recording the send no enkomo a wo ne no bedie bia no ye besi wo me ne ntem bia no obo ne S-guy na mane nti ya mama hu se oba no de onpeme ASEM BEBA DABI ana wonno me na ebia aware na no for ware bi no ena ene fese yo bia bi hu so no so ayede aware nti me no ha me ware oba no so no me hu sika nyina na me prayer de ko ware oba no ti aba ne sa no ama sisi me busuafo kra no o ma ye basa o mu hu asmo no nka ana oba no so hu se OTEC mebusuafo ni ela bibia ni mebusuafo mpushi nti oni o mafasa akonya no so e de sa akwase ebu na edai e de ebu mi ko sisi no oba no so akwase me a kire ohema no no ba no akwase me a kire like oni fiefo ne maame ne papa na sa ohema no whereby ya o nso mum na edai ebo blabone ama sisi o de gina so akase wontimi wale bi e ba cho me pese mo boa me na eni ekabia so wari bi mu dia eni ekabia me boye bia no ne sa be ma na onna ko boye ma because the minimum say asante me so oba kra no say o ma be ma fa na oba ya waro be ma wo fro be fa no ya gina ye fle ti me pese sa anya ma ni nyina no sa be ma no ono so ekabia o no agya to sisi wa bo like ono oba na da
then ye ka bia me bo like me born oba hu bia no ode ma de me say nya sanso a oba no nso so onware biem nti ono nso so ka ma bo no nso no nso o tua ma me nko me nya ma de say me ni jai onu mom no so oni me jai enti say dia wo ka wo bo wo ge ne ho dia wo ju sika me ba joy ene me brofo nye enti wo fa brofo bonidin na ka kire no so wo Nigeria ka kire ne say wa banana KROBEA ho wu OTEC FM ha na wo sma me ama ma ba Abuja aba ba hwehwe no fa brofo ka kire no Ruth, I know about you, but I don't know what you plan about the way. But I tell with my father Nanaya KROBEA to come to the praise. But I come to just to verification for your side and your mommy side and the father side to see about you, how to you are a good or not a good. To see about your family, to see about your mommy and daddy, to see in your sister and brother. But I tell it my father to come to your place to the investigation to see him to the other way. Oh, sa me hweka na na mabon ho na ono ntimi gya me si wosana na me ya ba no na gi no me nya hofo ne me mpanifo me no nam no tum so odo de sa na ba mo chi me were ma sa no mo nyira de free trim ene wunya broken heart de bi nche me da na obi na chekere wo red ye say broken heart na oh me obi a me twa bet pa ntimi broken heart kra de bi ntimi nche me ade wu twa bet ya broken heart ntimi nche na broken heart be na chen bet twa ti o twa bet pa dia broken enti obi o twa bet dia broken heart ntimi nche no me nya sure ile
okay ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka wudin kronkron no awia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase enkamfo ne ntontom ene yede ma wudin kronkron no arofo ne ade hye enne eye benada saa bre premo na to apa ho sima aduanan kro aha ye OTEC 1029 FM sunie ene benai eye dwumbu sumi ne da etoso dinsia emfimpinu aduonu nsia mu ene yeda so wi na na wie nhyiamu a yedie yede asem beba dabi dwumadie no ene eba abesom na dwumadie yi da biara da wa afidie so sie hia asem krope ne yeka yese yede suade yese yede kire yen ho nso ade enu nti na wie ya yehia anuanom ne adofo no kre moma yense yen ho se ye ba be suade ebre kro na mu ne ye be kire yen ho nso ade ewa afidi kasie yi so na dwumadie a yedie ye live ewa yen social media handles ne so ena wie yi se wo hwehwe yen wada meburu eya like ye eya follow ye eno beboa da biara da ibehia wa afidie so se no ebebo wo nkaye na wonso betumi anya akwanya no bi wo bewuram ye nyina ye beka abomu asuade ye de yadwenkyere be kire ye ho nso ade ama bibia nso aye kama awiei uwuram na wo follow na wo like no wada meburu eya asan hye ma wunianom reposti ma wonum nya adesuane ade kire dwumadie bintie na wonom enya binso nhwe ebre kro na amu na wiei wadwenkyere no sa wode ba comment section ho wodi tumo no ba bi awo a wo hwe ye mfiri no na wada meburu ode atumbi na ode amaye ama bibia nso aye kama ena wiei ye kan ye wo yenuanom Be Love Radio fo onom ewo dwumadie ne so ya ofa ye show no live ena sa wo ba United Kingdom mining sumu a yenuanom GN Radio fo ewo ho yawo Patmak Radio 4 ewo ho Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio onum nyina nso wo UK manimu ena wiei onum wabadem na wabiebiem ya adwumadie no enso etwagu ena yawo Kings Radio ene ni TV eno de yawo Paris France abruch manimu yawo Dache Hima Radio wo Denmark yawo Rakus FM ewo Belgium ene yawo Sky FM eno de yawo Columbus Ohio United States of America bruchman ni mu awiei wonum nyina abadem abiebiem ya adwumadie no etwagu medin de KROBEA nana YAW ASANTE enei oji amanie meni wahia ewa afidikasie yi so ena wiei apesemaka nananie meni wahia ewa afidikasie yi so ene KROBEA jata majemadwa meji adwane sei a na yesom eya adesua esan so eya adekere ena adofo ne adehia amajoin ne ye nyina no nyankopon hyira mo onya mo kese na ontutu mo anamo enso emfansie na monka nsha ne nso said ne nso yedam live ewo ye YouTube ne so OTEC 1029 FM o hwehwe ye ne a yedam enso ewo eho na wiei mabedwafo age adwa ewo afidie yi so eja kwa mi akwaba kwa mi so ohonte sai adom ahweye kuma se bro no da nyame na enenso eye benada no bosome no yapam June no ene ye ne da tosu dunsia 2026 mi yeda so yeah ene yesiei eye adesua ya adekere yesiei eye som ne ye besom sebe enipa wuchiri se wo bi ka asem de akyerew da bi awukoshi asa asem ne bi ka mihuyanka nso de enye badwe makasa enti ena wiei wutie obi de no wo femu aba na wo de bi aya adesua de ama wo ankasa ho se be ye kina bi wo nkogina baabi na wo nkọ kase mihuyanka se obi twa ho na hwe na de me eku na wo hwe mihuyanka nso eni aduro anu aduro ne de enti ye nipa ma na ni na watade no so ye kama medasi ebro Ghana Blaster all out afidie no so medam Ghana for da was me nso me da wo no mo ase o mu ntini eti baabi oba de a chia me wo ho akra no ha enzam wo ho
and some wo the Ghana Blaster to me qualify kwa ya me twa print ticket ama wako hey obo hey bra group stage ode tobo so omo qualify free group stage ya ode enye hwe tomical light na mame me nko entu de fa mame na me fa nkoto car light asa de ya makoma so ade se me twa print ticket ama wako na obo ni obo me nko me say de odi betwa alupre lorry fair fa mame me de koto car light enko bi be come dey explain ya bopent airplane no ye dey bopent many da ho be mo obo na say dia wada ne politician say ada pro omo dey twa ticket ma am for say sabo shede e ye politician omo gwa na say bo ene di obo why you politician say the blaster we see how say high blaster no say no when gie na so make say omo qualify nko ade a say dey si fatal way member twa print ticket am wako ene e kina pra we san shaba ko ya wo dey won twa lu print ticket ni mame me pe no a me pe na ni me sakura nyamba e uko politician visa visa na visa we yan fa visa de ko hwe ball na di ya ye ko hwe ball ye de metwa de meyen metwa your friends say man ni chire you know Oko park cry can say. Metro take it park no so take it. Na me take it na kira wo mo say. Okuta o take it dada. De aka ye say. O mo be mo afro play no akoso. Oko he ball na ba. Ye ko he ball na ya ba ya mfa eyin go. Ye ba visa go. Eh o ball politician. Ye de take it na eko. Politician. Ye oko no take it na eko. De oko no be bo say wa nya visa nti o mo ma na nko. Onim say edu sa match ne so a. Team no ayeye no mu be hia no o mu take it ni be ba out na ma tobi enti me tona me de mawa wo di take it no he na ekwa akotwa print take it ni say obo the politician take it no obo di aka ni say me ko ho ball na maba me twa in and out me nko politician me nko Benji emfensi sawia o se nana enzam hyesumu ensam de bi hyesumu ebi hyesumu pa nanso yenunu a de ebeye bia no yebeye pie wo se akrakro bia eyampa o mom yenka te se de obo ka no jesi ne de fatao fa se ye support ye mani o enya asem keto akra o ayi wo government sa be de me support obo masa take it na na upro umpo ye betwa take it na ma o ye be mo akwa hwebi Yehowa ne ehwefo dey amanko abo Steve ozo na ya KROBEA asante teacher for no ba ku bia san ye bio wo boli o this one there not kra teacher for no sabi ebi nso nsemfo a wo mu didi nkwala no sabi etan yo na anu ase ba ye meka bi ma teacher for no de wo ne akwada yi ne ye wo na wo teacher ni wo hwe obi ba na wo akwa yi nim style akwala ba ya ne so ya akwala boni o etiefo science lab o science lab na wo huki obi ba edina tena unza wo science lab a ye table wo ho wo de akwada na tena so ye na wo bie obi ba nam wa ro ne draws ya fam na teacher ni gina ho adai edi sanse mie edi akwada ne kura sagu enkramofu ayi bi mayafi nsa akra ne yakramoni o ekramoni adie we pa die na teacher for bi nsem form di no omo se omo obi nyen nkonche enkori dabo ene nnese ya interdict no se nhwehwe mu nkoso teacher for mo na me ka bi mamu a na no ayi die media de srede to judge animu ampani nyankopon ba mu na yeyi akwa we yi akoye wo boli pa de sebe nsam fo na krache na kwa akudi no na nkwala ne so se nkwala na ye smart hwe wo mo kote pa no mo video teacher no obo wonya bi ahwe akra menya bi hwe ntino se ma yidi mi ntimi nka bi wonya bi a obehwe o de kan se de o kan no ehwehwe mu nti wonya bi a wo hwe de bi o de o kan se de o be kan bi a me gidi de se ni a o kan ma picture so what table so na wonu so gina nanim no
enti mame ma video ni bi picture na video na ankasa de ya wo kana me peye no a eja kwa me wanya bi ahwe o me na me de ma hwe bi wanya bi ahwe se me da kai ba ko na ayi asese dwa so de ye no kitchen stew we ndi ase wa master akora ni so akora ni nim style akora boni to ni nsa obo me si akora no wo ye ni sai te se de dabo apeja na akora na so ni nsa ko kire bi enu aka kire na to akora ni nim style oferi teacher no ohwe na nimu a oferi teacher no obo o kan de anu yi na ni ato nchen oferi teacher sa style na akora ni yi teacher mi hu bi da ewo mi wi ase science wa science se wa hubi so ko school wa science na ye say science de eniema wom ono na ye English teacher na wa hubi so ye science teacher and a science student and na omo ye no omo ye home practicals okay enti biology practicals o kire ne biology ene ne okay enti edio eden na wie adofo ye won komobo mamusu ya mahuso aba o se akra ya KROBEA asante wada me bruma ha Gloria mo a na wie won so ye ma won so ha mahusa won so aba so Gloria a very good afternoon to you precious home decor wo se nana KROBEA nyankopon hwa won so pa no abedwafo se animu hia se ya ye ni age manso dawusa so Elvis Adoma kuminie nana KROBEA menso me hwe show no akra ye fra me Charlotte me hwe won kran ye mo akwa aba wate na wie nyankopon hwa pa pinki nso aba e no se akra na ho te se me ho den awie me chiachia wo nana KROBEA good morning nana dukunie me wo Canada e na menso me monitor mate eburu nana duku nyankopon kan ho pa wate na monso monta ye chi ma Black Star yintumi enwini mate eburu abaya akwa aba yeja monpeja bibi ne nkosoro kakra na etiefo se beya monkase mayimu munti momame update mo ewo asemwe ho mwani tria se yakoka ntokwa bi ewo mansom patase eye sofoba no ene abusua bia sebe ode wonom nam kwan bi so asem no enebna ene yede asem ne hyeye na enei Mr. Francis ye maami nya akone papa owa ha afei maami nya akona nkasa nso wa ha ne wofa na wo koku ne maami ne wa ha ne maami na nkasa nso wa ha e na afei ya Yvonne de sofo maami e kire se wabubu se ye betumi ama ya Yvonne asori biewu a ye behia 500 million 50,000 Ghana cedis no ya Yvonne ono nso ewa ha na adofo ensem wo ho ensem wo ho okay afei mi sa to mani hwe the other side no mehunu se empanyimfuo bi enso aba eye sofo ma mini dimu ene wo ba ya o ba begina aye gina wo begina sofo ma mi dimu no ene se yenka asem no na emum sebe wo yenyansem no asem no sikasem ewom enti sempanyimfo ebeginam na yeka na wagitum na sofo maame ba na oka se me kura ska de nrusa manka sempanyimfo ni meginamu bia eba sa sebe na yedwene so na ya anwene enti yesi daabi ye ne mpanyimfo no ka enye yie enti ene etiefo interview no menye nyankopon ya adoma ye de asem na hye ne na awotwe asem no akɔhye ne na awotwe na ya Yvonne ensem wonano enti mesremo se monta mu twuku sesei abusua ne ka sofo maame afa kwan bi so agye no eno na esuotua suotua saa sika no a sebe abusua no ni asem yen ni asem de hia ya ne se de sesese no o mane se ne yetoa ya braboso enti ene na awotwe moada meburu ye besa hia wa asem no so kwara no obetna ne wo fa nchen o se ne wo fa de na ye adwuma no odina ye adwuma no last Friday no se mo me kan kire tiefo da se for ne story no oh update ye tiefo wa update eno so mu ko fitie me ko si sei akra
atiefo ye kofitiam kosiai na said ye di kan bobo so e wa ha no ye hwehwe asomdwe enti ye ko ya ye koduru ye no de wofaase ne sia na wose so woni de wakaso obegyi ne sika ne de obegye ampa ye ne wofaase so kasai ma ofa etua sika no de ma no sika no wante so wansi dikura de abrante ne sesen ye se yesa sika no eno apepepepe eno osesen ye se na duani a wodi ye wamfa anka ho ne dan a woda mu wamfa anka ho ensu a wo electricity bill water bill de wo ye bia no ofase ono de wansesen enti wansi dikura emfirim enti wodi sika ni nyina ema no saada no a ema wodi sika no 1350 wodi ni nyina ama no enti abusuafo na kyerese saa asem no a obi de ne wafa eba ha se obetna ne wafa nchen se ne wafa so wodi ne be ko school 2010 no ase 2013 no a wamfa na anko no sika oyeye no wasese ni nyina wodi ama no wono so agye edeko okay enti adofo saa asem no nso no na sene enkomodie ne course wo afidie iso no ye sorry free ha ye to sempade ma ofa na no ofa nze oh skani nie no problem onye ene ofa ni yiska no ene ode ma ne ofa ase no na krache no sebe minim sene ekirehwe wiase o ubetumi de ahi aye bibi na wan hwe ya me nka hwe nto aso ofane sidan bia ni sika wo mu e bia wokwa wakoda dan no mu bi se wofane 5 cc pekura wo mu na okoda dan no mu a and me nka na maka dey me kire dan a wasi a e bia akoda ngwa me wura u need say Pache frame Millicent dey Tetebia Millicent Tetebia Pache Tetebia we die ni papa ye kuapem ni enti Tetebia ne kure betumi aye teteba ana Tetebia isa kuapem fofo ba bia bia ma ye tete bema ye tete enti bema ba tete ana tete Tetebia enti wudi na se kire sei onti ase na ye tu di uba unyini ye no umbusa sempa cha omidi na se kire se ya do to na bema Tetebia no de tete ono so de tete aha yo okay Tetebia Tetebia akuapem kasa no ene e mefa teacher no a kire me wate onte so ana kwatna into ya ante kasa mi sister mo wo ana beti mo nyumina ye na akuapem fo no man nan pe na ye eno sa ga ye pe foforo to nyom foforo gaje ye mpe sa ga cho se me ya akuapem ni me pa cho se me okay ababa wa Tetebia ehefa na ati okumase ha ebuakwa bacha awiai asembe ne de wona maba yanim ha nyabotrema wasem no hyase se be ya me ne matiefo ye beti waseye de ne de wona Tetebia madam ase na tiane se na ebuakwa misua adwuma na wusua adwuma bacha na misua adepa okay bi wa no Mishia Blanc TV. Ono so de Kwamneska ye carpenter ni. Ono so de say Kwamneska. Acha. Ye carpenter no de awale asem 2 menim. Ena me pene na obeye me ho ade. Mene na wo mienu. Afi de ntokwa ba osean okula mempe na o madam ena se me nwale. Ti okasa na mdi kan frame wofa. Se me kunu ne sei ena waka. Na me wofa mo senya hwe mentenase satan medikane na umien entokwa manimu ya yese nyina ya bro ebisa masra ma me mensra ya bro na ya mesa de adede de da hoyi ya bro enye sra na wasra cha devi ya bro hwan ne bo bueno aha to aso nti mehwe na esi kona am ka chem pap mi anga sa de ma men papewu am ka kire omo mo giti ade ne se
we asem ni si kon mintimi enwale bium te be ya omungun meka omusinya abotre saa na ne tosumi no bae na sisi a no nkwala ne hwemu no ayedi amame meka so nseni ska kransa na ska no beba no oseni 50 cedis 1 week ena tem didi ameje egum video man sa enkwada ni mienu no na watwe bia e bia 50 cedis na wasende ama mo eno krampaji so di matema ma ne sumi sister mo so ti afi dem hwe enhwe na mse me de bedamo na maka bia amame okay wo free akuape mem na yede na aba be pie abu akwa bisua me ma me ye asantini efri manso mosiaso na mi di na chi na na ewo ho na me ba ho bisua adwuma wo bisua ne we menhia abu akwa menhia okay afei wo free baby na aba abu akwa menhia ba betena wonu anchen yesua adwuma eba ne sei ena ukokoshia asa abranti ene ne kwa asori ene ne nyina kwa asori baako ene ne nyina na kwa asori baako ena mdi hu no wa asori nim intuushia no wa asori mu bachai asori mu na ushia no bachai okay enti ohu no kwa ba no fa so a wa approach you me de me kai na ya nwumre no mapon adwuma ena oshia me bridge bi so no frame am catch say me pentem no so open me number man farmer no ti me ho no frame ti na me kwara me hu nipa no obo ni din no so oje me number no e wo mi sister ho e no sha ase ne me kasa na me mpene na na mdi na chi ne be kasa onene ne kwa asori ne hojo inti no so be ware me na enye mpena twe a me nti ase ma na me ti ase ma eno de ko ware o enti ohu no motna che ya ansa no ko ware fancy etna be busumi mienu no de ye me ho ade ententem sa bachai di enti no ye ne ententem sa me according to me bisa me madam na madam say odubetu na enimu say opo ba no hojo na one na atena na madam ka che ne say me ba ne nsem nche ne nso ode niam bia steady me ehun say me hojo nti one me nka so one me ka na me pene a on pempena twen na onware me okay enti bra ohun a one wo kasa ma wo te ase no abusumi mienu no a ode koye wo ho ade no sebe misire bisa wo ne ushia na dansa bachai mushia ada okay enna se mushia ye kura no a anyanyam bia no ubisa na se ansa na wo ma wo ho kwan ame akọware bisa e wa so ebisa no hojo onya basabasa bai me ko mu na me hu se sa na omokeka fa no ne ntesa okay enti wa ware wawie one nete ono ane ko han dan na mkotenem ya wa sorry fee mo wa sorry fee okay ena mote ede ne kofa kasa basabasa ye ba ya afeedie wo ye wa ayaka de me no akwese sem no ha se me pese e di agro tibi wa me ma bono no asta odobo no de ebufuo aba na kasa ne nyamu nso no me wo me ba no tosumi no me wo na me nya akọ na ga no so kasa fi bu no one boy na wo a boy ne nhwe no ti me nkasa na boy ne hwe na mka chense me kura wo na ma wo no me no wo mfi me nyam ye mi sister mo na ebo am nkakra na me we no baaye ti obaaye no be yi mi free hospital ade we chia me atwa akola no kotina okoye ti ma me mo na ebo am na mkotwa akola no koti ye bibia na eba fie asole am koye kola mi sister mo ena ebo am mi nya 7 months wo fie ansa na me ko asole me kwa me na me so me medical wo nti me de na me de ko first so ano me de no abeko nti akola no okacha me so onsoma me mfla me nkwa siafo no na me ne omo ame ne nkwa aso na me de ko to me sister is nkwa siafo ne ye hwan mo me sister mo ena de ko to o mani ma no mo so ebo am na me de ko asole no oko ka kire o mo se o frɛ be ma no sei no kan me sister mo do mo ya we omuwom even though me wo fakra na oji ti ade no wa fle ni dinatem be ma no
Ebrebe na unhu ni sumaya ankasa. Me wo first one ni wie ye no. Ena me hu na me ka kire me ma men omo mo di ti ade ne se me nware bio se ni se nti nka omo nka no bibia tuntwa no fa me nko to adwuma mu na ba bi ohu me no ofa me nko na me nsua me adwuma na omo se e bi obesesa ti me nya abotre na na to so mi no so bae na ade no amọ ho ban kakra ana oba no obekrokro se bia opekwan so akode a okrokro na wo ye dan no obo ena me ka se me ase me pe mpipragro ena ebu ho nso ade a enya ebufu kra na nbu afu ho sesi a o man panyini wo sen na ketwa wo pani no kwasi ada no nya 6 years na ketwa no 4 years 6 and 4 enti ne botaye pa ne sentina onfi wo ne nko mitimi bisa ne senti bone ben na maye no kwaka na adane ade pecha na anu kra de mo ho no send voice message ma me sign me sister empena e fame me sister kunu fame ti ma me push voice message no ma me sister say on frɛ no me send me sister kunu kra ofa me asema obeka ne say me say one na ma me da nti na oka asa asem no me so me nka ahwe say one na ma me da enti sesi a ma wade no egu ana se wo me na me ware bio me nka se obe ware ana ware me say sesi ye ya me ne wo ka say egu fi se be 4 years ni dia on fa no ho nka me nyem no to so mienu bepe mo na me ne nya ehwe bio ti wonyem wo wie ya na okoi okotema ekoye dey okachem so okoye adwuma ho aha nti sesi ya wo we otema ho nti okotema no ma bio me wo ye na obaye no ebe yi wo no obeyi me ena osan akoye nti be na afe la me san ka chem wo fa mo se sisi amintimi nti be machi ye twam ni 2 years na ma me ne papa ba so mo be kana me si debi mintimi nwale omo kan ya na me si mintimi nwale bio ti ono ofli me ne ebu akwa ho de 2 years ni last 2 months na osani miskasa me fa ba ya no na ne ma me ne papa ba ye no omo na ase me ho kyere me ti me mo de aba ya ne ko na papa no eko wuye na ofre me se okọ ho na akwala no ti bia mu nye ti me mefa na me si debi me mefa no fi se ba ko no wo me nchen kwala no ni suku komo ni bibie ma kwala ne be she school ase no to so me ni be she school ase no me frɛ no ka cha me se ono ne papa mfa na nko school intimia me mpa kwan a akwala ne be go school na me kwa chire me sister mo nkakra ede akwala nko to school ede akwala nko to ni textbook ni uniform ni bibia ne kapere kula enim to ka se me fa no to so me no na me se me fa no ene na me ma me mo ka se me nkofa na me sisi ano me nya adwuma ti se abaya ne san be ka me ho a me ho be kire me na odi to me sister pen me se me fa abaya na obehwe omu mi enu na me sister se o ma me fa no opa me sister chawa na me sister na me kasa ya no asene me rore fe 200 cedis ma de call he tema eno kwampo me ban me am rore fe na me san de bae na akwala ne wotema ho no ne na ma me won fante wo mfante enti be ma ne kofa akwala ne ba tema na me kofa no be ma ne ye mfante ni ba chan kwabna sika ne ye mfante ni ba chan ofri mfante KROBEA so ofi mankwade ba chan aha ena akotema na mkofa no nti mkofa na me de abaya ne bae no ena osan ne 500 satan so me de abaya ne bae ne enya be 2 weeks no onsan ni ska to de 500 no bae na 500 cedis 5 million na maji obi bi 100 cedis na me 100 cedis ediko tuya na me 200 cedis ediko school mo ediko to ase na osan ni ska no so ba wan san ni ska bi mu bisa no ka jam se na wasen no yemfa nu bi inidi ntama me 200 cedis ekotua school ho na eka 300 cedis ho ena me 200 cedis ne mu bi tuto books uniform ene akwala ne socks ne mpaboa na odi she school ase
ti abaya ne be ka mensa no ene wo mu a be week no asene 50 cedis abaya ne maye ne de no onsene kra it's a match one wine me friend na ma me ka che ne so nka nche ne ba ne say onhwe papa ne ti ase de na me kape no or the force esine ba no so no de kakraba ti fiti mra papa ni wuye no be pem ne akwapem to am fa kwafa abaya no papa ni wuye de wanhwe no wo me nchen ni biem ketwa no fi se metimi aka se na papa no ne me kamafo ti papa ni wuye ne de asase mbia ba na menyo bia obeka bia man fi se okeka me ho nsam kire maame na ma me ho beye ne maame na hi ememle bi kra maame ne ye ma sabe me di na tem me frɛ no se me peska asma maame baka jam sai o ma che enkwala nti sabaya no wo mo nchen a me so me fa be ma na me maame twa ehya mosia so asie ya aporo enye mpanifo nyamienum no kore wase na ka sa kyerɛ na me di na tem pa ne simanka se mani na tem a ti maame no na me hu ye na hini de nti ma me so me ka asa kyerɛ me hu be ye himo nti di 3 days na papa ne ti as na me flip papa ne se me sere ni se na akoso me ne ma se ba ne ntem ti on pa cho mame na so be pa cho mame ti o ma no flip me se na se ba ne se oje bibia mama naka enso me ye sure se still na me ho asem e hye ma ase ba de ti enti maame de da so te ase maame ne da so te ase but wuntumi nka one be ma ne ntem asem on tire okay be ma ne ko fie ne koye wo ho ade okotua utiri ade se ye yi a wo se untumi ne nware bio no be ma ne de wo kɔ ana wo de won sa akɔ on fa me nkwan na me mfansa no so nkɔ ene ese munyaaye so wo hwe me aha munya wanya foforo bacha debi unim se wo kofa foforo a obetumi abeka se ne yere ne wo se no ne talking point se me kofa be mo no do so wa fa oba wo ho a one ne te aha nti se me kofa bia obeje ni pakra ye fre obeji ni pakra ye frɛ na ɔka sa kyerɛ wo no enka bibia nkyerɛ wadwen sɛ bia ɛsɛ utu anamo bi sɛ nti na me ya na me se me wo fa mo enka me ho na emfa nsa no nko aha ɛno ɔmo se ne papa nkasa de da ye me ho ade no ɔyare nti wantimi ama bi na ne maame pani ekunu wa anwraga ɔno be gina mu ye bibi kuma se hanwraga enti sɛ ɔpɛ sɛ ɔde nsa ne kwa ɔsɛ me fa nkɔma ne papa ene maame kunu no na ɔte hɔ twɛn de sisi ame twɛn sɛ me wɔfa ne mbako o twɛn sɛ wɔfa ne wobɛkɔ o wɔfa wei o agreko ngoma ase na ade no ɔne wo nkɔ dadaada ade ɔmpɛ sɛ wobɛfiri awade ani mu ana minimu batru minimu adukrunti ana wa na wompɛ sɛ bia o de me de sisi ame nwale ne bio enti sɛ ya ɔno a ɔma wo nkyɛn enkwada yi a ɔntene ne ho nhwɛ wɔn ɔno nso a wagye wasi hɔ ɔka kyerɛ me so ɔbɛyɛ ma de a mmeremfi do be sɛ me life so be waste me time na sa oti we waste you time ana wadwen ma ho so ma adwen aba me ho so uchi ano na wo mfie sɛ menene me hu no 2019 sisi a wo sɛ me 32 years enti sa time no wo mfie sɛ nkabomu ne nkotifiri mu oso ohia no the year 2019 ena yawari 2020 2019 ena sisi a wo 32 years enti ohia no 2019 sese ya o 32 years enti bra ohia be ma no wo mfie sei enti wo de hwe from 2019 to 2026 say how many years na koti free 32 years when you sa time the age monya mame moada me bru mathematicians monke kam ho esi a me ni obo ade de aha master prince de atum tobo adane o say now 26 years okay and Danny for real say difference near 12 years in 12 years no e free 32 ma obenya say okay master prince say 26 debi say one so say 25 o man skinny o say na 25 obi nso say 26 you 25 for na ya doso that's my henkai say 20
ade manya 25 for ne ya doso Owusu Isaac said 25 Nana Kwame o say 25 and ya 25 Ogoro Mensa so said 24 there be 25 for na doso 26 Derek so the 26 yaba Abna Be said 24 Chelsea the Bruce ono so said 25 Andrew Collins Jadia Oka no you know faton chayanza what emfa you know ton chayanza Van de Kane so said 25 for na doso 25 for na doso any e be fa 25 na enti wo hia no na wo 25 say when you 32 na che say wa say ya 32 wa wuhunu wa wo say enkoye so wa so say obe waste your life obe say wa brabo na wuhu sesisi ya wo say wa brabo wase no e na won so wo tena hwa ma na say no wa bra aneska o de koto snap akọ na wunya e wo me wo fa ho snap ne wo fa say wo no o se wo ho na dai na ne wo nka bibi nkyere wo fa no na mo mfa nko me ka mo se bia na wasesa sa mfie nan ni enti wuti hwe wo de emfa ne se be mai waba no abepa chew no asan be krokro wa no asan nyemo wugidi so obesesa onsesa ba bia du pa de odinyame kopon di nanim ba krampa ntimi bio nani ote ho twen de ana wo person no mfa wo nko na kasa mi pesum sika enti na ate ho no se so obesum minti no onka na no be yeme no me ana mekọ nani ya wote ho ye de enti na sisi amisiminti mi bio mu no enti fansa ne ko etiefo we de anya se bi ame na mi tu ne fo so nko fansa nko jani kunu ba nioma bi wo ho no mo a ho se wo hwe de nipa ne de ye wo a hwe ema ya na mema yesi o ye de yetumi fa de ebe fa betimi afa bi ba wo sesei ni din da so da wo wusu enti wo wusu ntumi mfa bi se ba bia sisi ame wo no enam no so nti na mete wo enti se oka so agya aware a it means that so to free ha na nsasa na ne wo hunu mpanyimfo no na wasere wo nom sese ne ayo ne de saa ne sesesie free se be ma no omwa wo sese wo se wa brabo o waste you time because wo ka kire obi se wanya 32 years pe de wo se bro ene wo de aye wanimu yi wujiri se nipa nbe je kura tum se wanya 32 years ana obi nkan kire wo nto wani asese wo ba abrewa obi nkan kire wo obi aka no kura na me ka kire wo no obi aka enti se wan hwe yi a at this tender age unyini nuru ba bia ba be ma no be se wa brabo wo be realize no na aka echi awie enti yeyi wo fa wo hunu sa de no wo hu enti wote ho twen de sisi a wo ye adwuma be isi amenya adwuma bia onya adwuma bia suro ni nyina ni enti na che se ne tena no obekoso a tenam onya adwuma bia sisi ye be ma ne nsu ntinu o wo sa asori fie ho okwa akoka se wagya aware yi it means say esesu otu free asori fie ho otu afiri ho no eye hin no woko onya baabi nkonkotena enti ene yete saade a be ma ne din be da ne so saa be ma ne de oso obetumi afa bi ba wonim so oba nso sabe se woni be ma eni hyiamu a obo abrewa ntem yes nya futubone na mitu but se wo ye be ma na wo wa aburukyire na wo yere wo Ghana ha be me ya ta abre fie besra wo yere bogafo yere nom monitor wo mo Ghana ha akonkon sasam de ye de ye so satellite CCT camera ni ade atobogafo yere nom so enti bogade wono we bia US Canada UK ni ade no won de otumi yo bi wo ho enso otumi ncha ne yere wo Ghana bia mfie num wo ma afie da na de oba ne de sabe wo ye dua ena obeja na si wa nti obeba na oba ne nso nya feelings papa bi mfa no na oba no waye tantantan wo be ma nani so be ma nsa ne yete saade a mimpe obi o enti na ya ka se wakwa aburukyire
wakoye no aba beja oba watena se atwe no oba na bo abrewa be ma na ye fresh onya bi fa wo ho ba wo ni di da so nti wo ya bi mfa wa ha enti wo be bo abrewa ntem enti me de ye afutuo ka kire ye nua no mema mo wa kwantuom ama no nene se so oba no na wontumi mefa ni mfriga na hanko enama bibifuom na bisuban ntia wada meburu eya atabre fie na oba ne nso hia bibi ebi na boy ne de yes lady sisi ye enti sese mawura wo hunu se die pa na yen ye moa wo nyama kana mintie esa mo boa me na wan baby amete no oyi mi flo na nka madwuma no meto aso no hwe ne ma won fa won koto adwuma bajai na kwa we wo hwa obeye na me de abedam no awade mu mpo bridge na so ekra wa mfiu na sisi ye ya well etiefo enti de ababa wa no de abaye nim enie Dominic Owusu brefo osena na the lady is respectful o hwe ne nkasa mu ene se ne ete na ani so ade obeye ohobrasini nenso akwada ne ho efe oye very cute lady sama ya say no obetumi anyini pa enso huna because of how cute oyenti omo na ya na etaka so omo ye nketwa de how cute ya oyenti wanyini pa wo mfiem enso obehwe no na oye cute ketekete ebi no ko bi nya de ne hodwo sei nanso obeye ne dan eya kwa me dia na apeso bisa no yo na man cheti fo bi o mama gibra mu tie nyina okay mini aba wo si wesia adwuma no usua du sen ansa na agwa ware no fanse mi room mi nya be 6 months na de satam na wo pre wo ho awade akɔhen na mempre me ho na de o si kan na mi sister mo say no ho dwono ebra ebo no start say eba no wo say we ya pa agro ya pa agro mo wa wie na mo kotena dem mo wa wie na mo konye me onye mo me wa say mo tena say kakra sa na nyinsen ne ba very good nti eba ne say started time be na ebro no eba no if I say you worry and be no 1 month and no sha say edidi atem eno me fa no mama nkancho ba eblo ne ba mu no na ma me wo fa no asote na wonso ede ebo odobo nko ana na utumi bodo ma ne bufu ene bo ho a ase mimi bisa no question kra na enye ebufu kra me ka boro no wo ebo no ebo keke prekeke me pe agro menso kra me pe sa agro no na wo kan menso me pe eno ye frɛ ntentem onsa no onsini mu na de bɛbɔ wo ye ni sei enti wo de boy je tem ne bo kwampoto na metini ma ye ni sei na akoda ne batambo o ma me se o jemni ke di po na eye tem wa ngonya o hwe o tumi pori di tini sei na ne bo afu ade ono ya onhu ne se ya agro na akacha nse nya magudifo no okay enyo agudifo ba ekuru no okay madam na enam ne so enti ya o course awari no o sha ase no kan bibi kire se madam no kwa de wedi na tem ma omunyina anim emre bi na nsem obeye 1 year ni na mtitifie na madam ne se ene mtitifie de amensa amela na obejeme timi wa adwuma ma no ono be ma ne frame ena oji fo no bisa nsenti akola na owo me nchen na won hwe no eni hwe ena o bisa se hwan ni no so wo se mama wo yele nti eye madam ne madam no oboni din oboni akwa si aba jinifo wo kora no hagu ma wale ena madam ka se me no magwa nti oye sa no e ma me ye basana jifu ade na phone the speaker na ote me madam jifu no tina as a speaker anodin na mi gina me madam no so wo di na tem nyina wote e no se sei kwasi aba jimifo aguma wale menye ode ade wo se madam ne ye den no ode aguna wade
se ebro ne be ma mesi mi ntimi no no na adwen ne se me mesi mi ntimi no obi na si mi nyan ti sa na hye ni ti no en obo a no obo sei otimi bo me emle bi se obo me ma mani ko so nyina da moja e ma me wasum ma me keto aba in fact ma be hu me no ne re hoye enu say wo ye ne den na ma ne hwe sa wasum no achenti no asem re fika but wo kai se wo hwe wasum ma wo da moja wo ba de wo ye ma ne hwe wasum ne de wo gai ache eja to aso me pa cho woni na koda amana ka se ma ware okwa nu mi ho o ne da bi oka oya osin ai me kura mewu afli ne so kura nkope no anya kwa ya ware last December 12 minutes am so 2 years so 3 years obefa me ko tema me ko obefa na me se me nko fi se kumasi hampo mabusuafo ha na otimi eye me ne opena tema ho na mabusuafo ni ho ene minim ne obekwa akoye me ena ofra me papa na GT ade no ene me wofa na me wofa mo se me nko na nya hwe bia no akosesa me ko nyina na enye miti mi sister mo kra do mo ka se me nsan na me papa frame no se me nko na ono wa akra enti se bibi oyem bibi a ase ma ben no timene no koye no ene no so ntokwa ensuo bi da omo ho asma obeka cham sanya asema ko wakumi na odemi akotu nsuo ni na wa frame wo fa san me meja nkwala na agunu so na matena ka mu se meba intima bedu ana timi bo me wo fa amane no na me wo fa se debi obeka cham maame intime maame ene mi sister ene me wo fa no omo se ene me lo fa se maame na ma aden chime ena maame de me sambae na pe obi do prapra bi na tu kot ne mo anu afri ho na je so wahu se nya be ma ni nti na ate ho ontenete asofi na mo ba eno ma wadwene musa aba ma adwin ba me di ejija na minya bi asofi ho na wo no ye kosi o mo ya we so for no shraware no so de wafri wa ma fofla ba ma foflo nso aba na ono ho no oje aware no ni bibia ba mo ma ba fofre na asem nkan ko ahwenche na me da se okay me da se ene nana ajemai kwa mi ajemai ene de ya hiesia mi hu ache me mo akwa aba Atlanta Georgia na wo nyankopon hira pa nyankopon hira Miss B ya yenu aba Miss B very good afternoon to you me hu se won so abaso ma fimi nyina no nyankopon hira mo ha why o hira mo obo ase aka police na na awia me mo ha o me wogidie sa wo ho den da bia metie wo hwa wo Sam Matthew me nsuma hu nyankopon hira Faki Mashood Utman also wa Finland eno ose akra KROBEA keep it up wadwuma pa ne wadwuma den a wo bo ena wia ye nso ye kan ho ye mo akwaba Iva Jemfi eno ose mechiamu o ewo Italy a very interesting program bravo wia me nso me wa homa ne so ena me hwe mo Isaac Duku no ose wow ma baby oh bani aje at long last we are back yechia oba pale no si ye ajianko mamo from Atlanta o mafemo much blessings entogum so matie buru oba pa onsi e dase George na frifa no si ye na KROBEA na mote sai mi hu ma che se me so me hwemo US bronze New York City yenso ye wa ha na no members ni nyina mo hote sai ya femo dodo oh ene de yaba why yaba nyankopon ka mu nyina mo na mo freye na mu busa de na asie nom ne ade nyina no ye da mu nyina asisi ade yaba Gloria mo e no se na awie Urban Vital Health Consult kejetia na awie me nso me wa akra ya KROBEA Asante yenso ye monitor show no enso ede efri ha oba de acha me dia na apeso obisa tetebia akra me da se awura wo se asore no be ma nti na wo asore ho enye sa na me so na me kwatena na nya ho na no no mo ti ho nto ya me ho ade wie no na me kwaka no ho na nya ho na asofie nse na tie de atwitwa proto am obi asisi ni bi ana se ye mission house ma ye hu se compound kese
omo eje o masase ni bia oma na si o ma dan na o mo si oma na si omo na sie no omo ma sore ba ni bi me pa cha me sana me ase me ko to ntimi nim de we omo si eye no unnim se ne omo ye no ndesi a wonkasa ye mu no kire se osofo a odi nkan ne de no onim asem no na se sia de wa ba de e kire se onim o na de no omo na mane efi se sofo bi kona sofo bi ba ade no omo na mane efi se sofo no bi di sofo bi ade enye bibia bibi e wasa obo no nso amane na ebi kura na dan na wodamu no kura na ahumobro bi aba no akasa ne ye ni be ma ni free so ne ehu se won no etena dan no mu ko se enye onu asika na odi asie dia minim se asori bi ho o mu si dan no a o mu to asase no a na we ya jibi na we ya sibi se enye onu na asie dia menyi ni se asori be ka se ontan wani se won kasa ye mu kire se ayu o madam no be ma ne pa kire se o madam no na agu na wade ade waka kire nse won wa ne biu ana wono na aka kire se won wa ne biu wanti o kasa do you see him ni time nware biu to no say amanfo na akeka nsem endi se mfie mienu ni a o ma wo ho no wo na amfa wo ho ma no ana ono na ema oni kumasi heavy endi se mfie mienu ni no ohun wanim na nso ohun nanim da mbachai na onso nko ese no be fa me ko na okọ ye me wo fa no ese ne me lo fa me ba ye no any so feelings ya teko tete bia any sa teko ateko enye no kura ntenko o mfie mienu na obo di asam na wo kai ade wo ye ono mfie mienu na wo kai na nuru edu na wo ko ye na wo so be fa wo ko tema nti mo ko ye no wango hu no edu ko ye bibia nsida ye me nti na no ho kula nyama kono sem ne be ene wo na ade wo ho wanfa wo ho ama no de na ngo nya ya nka no obo eno na kire o se ateko sa ateko enya wakono we we hia helper plus what unse me bisa ne se wono na emfa ma no ana wono na ema na se wona amfa ma no wonde nko ko because obie ni wa ne yire ni wa na se bra na obedru pa na welcome address eno ye de awade mu welcome address ye de ye se wo ma na kwa aba se ndie normal ede no na make akwa aba ma be no awarefo akwa aba ma awarefo akwa aba ma na ye wa awarefo akwa aba ma we menti bi da chire mi mu ye enya no na ma chire mu ana awarefo akwa aba ma de se bi ni akwa aba bi ya akwa aba ye wo mu ahodo bebre awarefo wo ko sra wo maami a obemo akwa aba akwa aba obebusa akwa so obebo wa mane akwa aba ko sra wadamfo a obemo akwa aba obebusa akwa so eno wo ho die na ye different from awadefo akwa aba ne se wo ware ni akosra ni kunu ana ne mpena na wo ma na akwa aba eno ya akwa aba eno ya awadefo akwa aba ensonso ye be na dentemo eno differentiate maame de ne damfo de ne de keke do pa che sa utiwe wuni ba se mo ya ti bi krada ewo Yesu di mu ya o pesa wo ya yewe o peja me na ya la de ko to eni badindu ko hui una wo chire mu tu na unim obo ade no na unim na me penti mo twenya mi enimu pa ne metie ye tie fu nyina enim se akura asamo mi kai unim ho mi yine enti na mzi chire mi mu no etie fu odi ahembo obo no shehu no kwa na zi ogohunu se ebo bi efu ya aboduse ni bia ebu awani wa aboduse na ogohunu ye no ana oye ye no si ebu awani wa aboduse na peja no ewiem fufom tim akoye nya dro odi bekuma manfo woko anu akofre wo twebra wo hu ade bi esi wo no o ya was atwe huni was ebu wani wa ma man so who team wawu atam na kowe afi wodi ayesa abo bi obehunu bia no afese nyina na opuro de watete ba bi na wo hwe hunu opuro house opuro bra open na kowe ai wo wodi opuro si ma hunu wasina wo hunu se abo no wasima hunu
ɔse wohuna kai wɔse menka deɛ ɔse aboa wani ɔse me mahunu aboa wani ɔse kai ɔpɛ so wɔde sɛ ɔsɛ aboa wani wɔ abɔdwe sɛ hwɛ na kwakuwa no ɔpa woka sɛ aboa wani wɔ abɔdwe sɛ na ɔna wie baabi na woyɛ wie wayɛ okay ɛyɛ akora meda sɛ nipa wɔ hɔ a yɛ asere sereɛ ɛno nso yɛ aduro da biaa wo nko a wamuna w'anim ka bisu te sɛ nsu yɛ amuna ada woyɛ hwan sere ebi nie yɛ afa bi yɛ sereɛ wate ne nyinaa ka ho bi sɛ radio nyɛ boɔ akyekyere ho dendenden moma yɛ nsere sereɛ sɛ yɛ maame bi wɔde hili wɔ akorofrom adanse ɔse no ɔyɛ stroke patient na maame panyini a ɔwɔ no a ne bi dio na yɛyɛ program yi sei na deɛ ɛsere ba wɔ sere bi ma ne ho tɔ no sɛ wɔ sere bi a wɔ sere bi ne nyinaa na ɛhili no naturally sɛ wɔno atumi yɛ biribiaa wayɛ healed yɛ a wɔfaa so de man nsɛntwerɛfoɔ a wɔn kɔ election coverage saa tam fili sɛ na KROBEA na bedwafoɔ ama n'asra ama ne ho atɔ no enti sɛ yɛ ka bi na ɛsere a wɔda ama sere bi na onyɛ boɔ nso yɛ nipa na onya wa hɔtɔ ababaawa mɛma hepapras wate sɛ me ma obi a wa na adi mmirika bɛfa ka afiri Kumasi asan akɔtɛma amama kɔ sɔɔfo mu ntɛm asɛm edio ɛtɔ de bi a yɛyɛ nneɔma bi ɛma awareɛ bɔn bɛɛma anaa ɔbaa tirim mesrɛ sɛ woyɛ ɔbaa na woyɛ obi ba bɛɛma bi a tu hofo na sesa woyɛ bɛɛma na wo nso woyɛ obi ba bɛɛ bi a tu hofo na sesa because yɛtumi dan nneyɛ ɛne subia di kyerɛ nipa ɛma awareɛ tumi bɔn ne tirim obusa nipa no sɛ nti saa awareɛ wɔ ewugya yɛ abɛsan aware bi ɔse me sunne ampani ampa hwɛ yɛwɔ agyanom bi a wɔn mo abɔ nkɔkorawa ogyae awareɛ no awareɛ bɔn ne tirim enti wɔtena singles asesi ɔde single tena no wɔde kɔ wom yɛwɔ ba wabɔ abrɛwa watena single after so ogya awareɛ obusa na ɔbɛka sɛ ade a me kunu de me fa mu wɔ awadeɛ mu nti me se me nware bio ɛwɔ hɔ yɛwɔ mpanyimfo asa ne ɔmɛn wɔn mo afefa fam ebi akwantuo ɛna awuraba yi wasi ne kwan so a ɔtio no awia iskonzi mahu sɛ waba ahoma ne so ɛna awia yi a very good afternoon to you skonzi nyankopɔn hyira Entry Collins akwadi a wɔde ne number nyinaa to hɔ sɛ wɔ filige yi bɛma yɛnya ne saa wate hwɛ yɛnya ne saa koraa akwa bi ɔno kɔ baabi na ɔbaa bi ayɛ na yi na ɛyɛ ya na ɔbaa sɛ okonya ɔbaa foforɔ ma ne ka sɛ ɔpɛ no gay akɔfa guy ne de kofie sɛ na guy ne pɛ guy na wi ne bi kɛkɛ wɔno nso akɔwe guy ne bi owie yɛ a wapam na si a wɔnte sɛ ɔkora wakɔkye guy na we no wɔwe ne wie ya ɛna hu sɛ sɛ nyɛ mɛma nko a na we girls ni gya wɔ mo say girls ne nso che boys ni bi we wɔ mo gya wɔ mo Dr. Ebablas nana radio yes mbacha na ho te sɛ nyankopɔn adom very good ahoden wɔ ba say ye nyina ye gada hoden no na ye dey support your national team by fire yes that's it enti say you know ye bobo ye Hepaplas yes ye pavi no ene ye plasmos no na hyehyɛ ya ma ye strength no ti ye de tiamu a na ye de tiam about me tiam kama utubi tiam kama bia so akoyi what you say enen so ye ne eduru binada say ya wo boye nkomopa awie yi wada meburu tuyengidim nana me da ase memfa kwenye so nchia OTEC FM etiefo ene woni a ehwe ewo social media handles ni nyina so na Hepaplas pavi ena plasmos nana nyankopon hyira wo pa evi se enamo program iso e ma dance dodo no ba na eba amen and obi wo ho a no se me de se nyana na KROBEA anka haban duro pa de menom bi anas Ghana dudu pa de me ana Ghana duro menom ba se de na KROBEA ne wo ye program no e ma kono e me ahohoaho akra se mitu anamon se
menom Hepa Plus Pavi Plasmos. Wow. Ene adanse ni range from say mensai mtitriti me yefunu na emu sanfro me boa no eye me ya obi kura de o se doc at a point say me num nsuo kwa na etwi me nsuo enye sebe aduane a wodi o onum nsuo na etwi no. Wow. O sha se onum Hepa Plus Pavi ena Plasmos ti say odi adanse obi kura se ono de na ensa agu ne skin ne ho je se otitin de ko hospital ne ade omo aye labs enso emfa odi niema asrasra mu nom no wo mpane ba Hepa Plus Pavi Plasmos enne ono so odi adanse ti nyankopon na mo so ene program yi so aboa woni ana awo ho asem aye won den woni ana won to ase kwa ene twetwe omo wa ya massage aye bibia so ne to ase no twe ana na etwe no obi kura de na ne na ase na atatai enso ene sa na ase na atatai ni nyina no afiri ho no mu a wonya ne fa ahodie last time opanyi bia no so share ne testimony so no de sebe yare ma ne ka den ma na ontumi nsore kura nanti manso ene odi dance ni free buy ene nyame adom otumi nanti nana ye kan kwa akosi se Hepa Plus Pavi ena Plasmos onyankopon de ehira Ghana wa wutie no de onso betumi ene se ko gibinom fanesa wonyare odi fanesa yare kura ni widie nim nanso o no manipadua na nya hoden no watumi adi yare so nkunim sabio ebia wo de yare na ba obi etie program no ni tie ne yankasa wanom painkillers ne so emfa obi tie program no sabe ni sede na ya say we no because nyame adma next week obi nya ne menses enti painkillers na okeka boso enso enura lady bia dance na odie wase Hepa Plus onya ho nkomodie ni na dance da onim dia ya ma no 2 months ago na sabe ne menses a all famunti eseso odafie for some days ose menses ne beba pains ni okeka painkillers boso 1 week to menses no na during nso so no painkillers sometimes ekra na se odafie if so bia be hu se ne ho mfa no na watumi anya ne tie dim after menses no enso just Wednesday ya etwa mu ya ho no mahomache no hu se ne ho aye ne nwunu kakra okohwe na Jessina we kotokofo ashaba park so wante ya obia so we de nsuo to metibosuo nkan kakra we mante ya obia adeda na meso ana osesebe wanum painkiller since Wednesday no asatan ro na odi na dance no ose doc megosu flu menum painkiller bia so and we a great testimony edi mame mesra onyankopon hira Ghana Hepa Plus Pavi Plasmos fire odudo pebima omba no pebima onuanom enne me de me personal lines e ma good obetumi afre me ene me di Hepa Plus Pavi ene Plasmos honkombo me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13 67 898 059 13 67 898 nana ebi obi ti wa manone 0542 807 907 0542 807 907 kai say enro ne ye Hepa Plus Pavi ena Plasmos na mamensre abatan ni awofo say ye mba no dodo no na awie school a omo ofie obi mu kura so ba beka ho misre yo banadru na ye mba no be wie school sa drinks ne aduane en hyeda mo na omo die o if say osua de atwa eti onaye onidi ye onhome ye da sabre no ne etuman ne no good kotenemu ana dwobo ni nyina na wo hom eti oba no nidi ye wanda ye onhome ye ena de onhome ko ni mu ne kra so no enhyeda hamwa enti sabre na wa bafie no ye na duro good Hepa Plus Pavi Plasmos ne bo anya den
60 cedis miensa ne nyina nana oba no ka se ontumi nom ni nsu a topa ye ho mane nom we anu ye bia ni ho o ka se ontumi nom topa ya ni nsu ho no eni nti abatan a eti OTEC FM monyam mane nuro je oba na duru ebi se the bible kan oni panya wiase japade nyina no hwere ne kra mfaso ben oba no nsu nya straight A's ana obo once no nana pomodin ho asem ewo fomu a eni je kro nya bi no dia toa na brabo so eni ti aba time nsada mensayem Pepper Plus ne bo nya din 60 Ghana cedis miensa ni nyina manenom se ye ninsuo so amanenom ebi se oba no ye odaachi oba time bia mpa bo ne se ne babedi na oba no twa na pomodin ho asem nti wo na wo san ahwe no a hadwen eni ti mesre se oba ne ba fie no ma Pepper Plus Pepper Plus mos nom ne ntumi no for so bano say ne well-being na pomodin no e ade hia enti Pepper Plus no pa no nyere ne ho no me personal lines me dey ma obi o 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say no ya ye ken ye Pepper Plus Pavi and a Plasmos na from last week no ba no course ni dance do do no a e ba na koya warefo dance ombedi yes omo fra omo so omo atese me ka say titiru ema no omo ma won kunu ni won ruanom bibi na e den ni omo ruanom be hye omo anam no kre na course a e ba no ebeba woman ba ko awo asafo on say overpass on de nye interchange market hono mo a okay ofre me anopay me ye program na oni me din komodamase wow o say doc me koto Pepper Plus Pepper Plasmos me to 111 na ena me pay atadwe kakra okay ena me pay me kodu kakra fi se na waka say se ye maye kununum bibia omo so be hye ya na emu o se ni kunun hye na emu saada aho o se de oye ne say oduru fia na ono nom ne de onum ya atadwe de nchinsu ahohoro ho kama ena ono so sa se owe na atadwe na o se doc me bomodi man to madan mu ti nti me kunu na ohunu adoma hinwa no straight ena obema no duru fia no ka so me wura Pepper Plus no pa no doctor no se eye pa na adanse so ya metibi nti gibinum na ne kunu hwe ntomadan no ene se de adoma hinwa no etie na wantumi anyi ya no untumi ene ohwehwe Pepper Plus Pavi Plasmos ma ni kunu nom ye ni kunu nom wie ye ni kunu pentem akosom no so da bi nyabotre na ade no worship ne praises kra nye ye sure ena obo modin bu bie fridge no no yi kodunum the man mpua banana oyi 5 na ono atu oba no o se doc mia na mehwane kodu no se me de ma be ma no wa ma kodu ni huntintiri na nyina wo because I said doc o kan me tie ni ye pa wow na asamba kwa woman ne kan ya me akasa me yam hye me I said doc kwadu numa me yi se me de ma me kuna di no me kun di mienu me ensa no wantumi ani e no obesom ye obesom na oso onhunu sa som no bi sa da na ono ankasa so ahonkeka otumi ede ye osom adwuma no ohunu bi ache okay na ene wato atadwe wan cap en wa pe kodu no dodo kakra sisi se kodu na bebo mo ani je na wie pe enko ade a obedi ono so bekoso adi what ya se wutie OTEC FM obi se doc kodu die no minim se bia na mo kan di agro until se mia kasa first time me de kodu ni bi tutu aduro na chi me so mfa bi ntutu a kire na me ma okwan keka wo yo be ma keka wo Pepper Plus Pavi Plasmos to pay na opa ko penom ninsu a de penom unum wie ya fa kodu no tutu a kire
na yɛnhwɛ adeɛ very good ɛno pɛ na meyɛ som ayi bi kyerɛ sɛ deɛ meka no so bi hɔ a ɔnte ase a ɔnkɔ maazi okay ɔn sɛ woduru maazi a doctors bebree hɔ ba mmienu baako yɛ doctor ɛna baako yɛ battery doctor ɛnkɔ doctor no hɔ da bi ɔno ntumi nkyerɛ deɛ meka okay wokɔ ɛyɛ battery doctor no hɔ a wobisa ne sɛ doc sɛ hepa plus doctor sɛ memisa wo sɛ acid wɔ bottle mu na wode nsuo gum ɛna sɛ nsuo so bottle mu na wode acid ebegum na ɛyɛ pa na okay so bi wɔ sɛ doc kwadu no medi dada but deɛ wo kan mi hu ɛnso ɛda menom hepa plus pavi plasmos ebie yɛbɛdi kwadu no to akyi no mehunu nyame anum nyam adanti ɛte saa ɔba bi so doc atadwe deɛ na metawe pa but matinka sɛm ne infections no mahunu sɛ correct but me sha ase nom hepa plus pavi ena plasmos no infections nso egugu me ne sebe na ebia ma bia boro so nyina no sesei afiri ho eti secret ne de san kapotogum ne hwegum ya de ba da bi o edu ba bi enye de same o embo no so mo yafunu bom but omo praduane ho minimum chientia eninti o de kɔ acid ayi battery doctor ho na bi dan acid e wo bottle mu a edi nso agum any nsuo obotumu edi acid agum eye pe ana I love that eninti ukohunu sa results na obeti ase die nti a ye kire o se the kind of hepa plus pavi ena plasmos sa tadwe na apeso de tutu akira fato akiri se eye ukwadu na apeso de tutu akira fato akiri obonso sa na wunsa sa na wo ye din se ye can be strong courageous na march forward na ye hepa plus pavi and a plasmos. Give me personal lines, no. Farmer me 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia okay 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye hepa plus pavi ena plasmos Monica sa yeah doctor das here we mesume das adafo Dr. Ebenezer Ajemai bayini pa wono na nam ne nsa so na hepa plus pavi plasmos enromi ensa ni nyina badwa so enuanom ne adafo se papai otnase na okasa se ya adanse amanfo wo se nuwe honya asem ketwa eyadura se wujai kasa no de matiefo se tiefo no a enkasa mfa maduro no a wa wo beti wasum I'm telling you eyadura udi ho adanse a omfere yeah ye will be ansuo ye will be a topaye de hiama won se wura baabi a yeto nuo no na wo de ka kire papa ne se me ensa ni nyina hepa plus pavi plasmos no omma ubi na won so konom na be hu awurade nyankopon na ni munyam odofo twaminati ewi mi twa me ho aba apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plasmox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet da OTEC 1029 FM hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma genua wa bin abusua pomodin hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes my dear. Ena dear. Kadie wom bia kyerɛ me.
Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ade minim. Dia me dia sie wo an say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya mannomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na krai. Me ma dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se na nsanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yansira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe se timi sanyarwa be se wo hane achiri etitire yade mojabuso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto obabia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ya ba omayimu encrying wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that ho ban Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wutimu enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Aja asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nenso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesibuo so boso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi kohosisie we di opogo penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Enfia duanan siani ena Sechedomase Community Bank PLC eni atena bank ya suma manfo papa sefa account ben na opese obie na besia de metomebo ase na mede wafam se wo mane sika na wo gisika framanone a eye Sechedomase Community Bank PLC na mekamfo de amawo wo ye kuani opebusia ayi kua na se wo ya ba adwuma ni eye na ba fia opebusia ana se moye bodwa monkam hommom se ku na bosia bo ebeye mre se susu na wo tonko ade a oni hawkra afi smart loans wo mo adwo market free controller and accountant general department o ye shenkani na opese oto wankasa wo ka otwi omi pragia opese onya wo de e yabobo ya na wo pa obema obesia amwato bi banki head office e wo Sechedomase sanso e na wo branch wo ho na obe Sechedomase dwano wadra e wo GPRT abrosan nchen pe Kenya ase de MA school no nchen ho pe Kumase onsabekomo okọ anwulaga e je na jusu ho obehu banki wo aboabo obe post office ho aswase
kwan no so pɛ otafo deɛ club 600 Dr. Amuzu Junction Bompata Oben Boss FM Adum Kumase Moses Ongo nso be home our second station hɔ a afei or mobilization centers ahodoɔ okɔ Anyinesu a Oben Anyinesu Nursing Training School Chichewarefo emfa omo aninche police station hɔ pɛ sanso ɛna edidwan obehum mo health center hɔ frɛ 050-168-2737 and 050-161-7924 Seche Domase Community Bank PLC, a bank with a vision. Adepa ni krom ha de wonkwa na woni ma adepa no piaw unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus semikan se chrome had there when ya de pahene no se me mo tira kwantam na me ho preme kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on a papa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, yeah, must say, ya koya ya san baby aha ya 102.9 aha eye OTEC ASEM BEBA DABI dwumadie no wasoguso a ena wie wutie ena wie o heye ena wie ya no asan ka ya hyene nso say there is a new energy drink in town ya say ya ka say de omanfo agye atum ankasa drink ni din ede bigo energy drink na sa drink yi a non-alcoholic carbonated drink ya taurine wom ginseng wom and inositol enso ewom ye kan enuoma hodo a ye de aye bigo energy drink dinti no se wonom a ekoyo kama ena wonom a emma wa hoden emma wo stay active ewo bibia wo yem ena wie me ne wo kasai se wo de wonam yi wabre wadwumaden bi a wo ye wa utumi usa hoden no asa se wo pe instant boost se be ya wo begina so a mana moto bowura baby eton drinks ho kope bigo energy drink ibi na wo de tobo mo a mo ye adwuma anadwo mo a mo ye exercise mutu kwane anadwo mo nyina no wonya bigo energy drink a ema wo stay active ema adwumaden bi a wo ye bia no utumi ye kan supermarket nationwide stores miaya hodo a ye ton drinks kase me pe bigo energy drink Trillium Industries for Nediaba on number 0322 190877 0322 190877 obe fresa homa we woni ye bekasa de dodo a wo pebia no ye de bema and the grow fine herbal tonic and now we dupa na ne ointment ya beka ho digital herbal center for na this edru yaba onipa da se ne awutie mi a edru anadwo a amanfo ade tu nkromo no na wo de wisi ntentene enya hwe na wo yo enna no na emma wadwen ho abusa ho pen sa de ntinu obi atumi da na wo de wonko awuntumi na wo haw no ma na moto adekode abenti masa haw no aba no wonya grow fine herbal tonic na se wo no mo a ebe correct no ama woda obetumi ada wanumu ato a wuntumi ni di eto de bi a wonan ene wonsa na ye utitriti woje wo ho enye onue mana moto konna kope grow fine herbal tonic nanonom edro we wunim eye natural herbal tonic natural cocoa ewum enti se wonom grow fine herbal tonic a provide all the necessary vitamins a enipadua ni hia se be ye begina brane na kwatia yade a ebe free wawra wate edro isa wo yoba wo won sebuo mu hawo obi wo ho a ne de 2 days na twa enye
obi nso de ne be bapa mroso eno nso nye obi nso de be ani tum obi nso de ba na yase e betwa ne dwedwe nya asem ketwa kope grow fine herbal tonic nanonom ebe correct saade no amwagina brane ya di grow fine ointment nso aba na no utiemi oba bi ya wo ya wachiri bramu wu kotodwe wapo ne wapo so mo amwa hututuo awokora ba die munue munya grow fine ointment ya momfantwitwi na mudi twitwi a mubenyuma hoto oba PFA pharmacy e Waterford New Road uko Misty Heba Kolina Keba Dani Heba Apidank ni nyina wo mrum ubenya bi Kumase ya afe uko Kejeti Pampas Costa Pharmacy wo ho Asafo Pole ho Habme Pharmacy wo ho afe uba Chris K e wasreso otonbi Edu Park Pharmacy wa tonsu Tenatet Heba Usofo Line Smart Heba e wo boase ye na mani enchiremu a wohia no na wafre e ye 0244 59 6532 0244 59 6532 and a simple plus phone accessories no a branda aba ama Ghana for ehunu mfaso pa e wade pem ene wutie mi da mi tu for se my phone health o phone no na hoden e ya mani hia o enti ye jai se enkwanchen fo ho e na wo to phone accessories no wodi so obusa no na so wo simple plus brand ni bia eno na to ni say nti ne say simple plus brand no eno na ya so ahwe ye di ho adanse se wo pe phone accessories a ya brand ye se woto e simple plus ene why na pe phone charger wo de ne ye Samsung phone ben wo de ne ye iPhone ben wo de ne ye Android phone ben ni nyina ubenya charger papa ye simple plus de bi ye wo power banks ye wo batteries ye wo hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth any headset ye wo covers iPod any protectors simple plus papa no anga so kanokre yeah enti make say wo pe phone accessories a eye papa choose simple plus and now the to for mo amutu phone accessories to munti na me bre ye o obi de ne de kwa trek obi de wa bie shop a wadi gum say wo pese amanfo emmo wutri so bie e wo wade a woton ma wo no ho a be fa simple plus phone accessories bi na no na eye papa emfaso enso wo so na mo amukura musika na mo pe ne nkronkon so ato mo mra ye nchen ukrasika kuma bi wo de beje adepa simple plus die bi na ade akokuma se ha se wugina Kejeti Dubai get 2 ani mu a na nhwe ani mu pepepe ya ade hyeman abrosane a wani tua no for brand first floor ye wo ho afi wo ba Kejeti inside baby a enka ne e frɛ hot toilet dan ho no masalachi ne nkyɛn ho no simple plus waso ye ba konso ho ne number e ye 0244 59 0374 and a 0241 709636 and a 3P garlic mixture no ye duro na ye piwak natural health for and this duro yaba wunia wutie mie akwanya no aba ma wonne se won so dwene won so wapom den ho da bia ya na onipadua mu no aye very weak oje ho enye wapone waposo ya won ko na wote onua enti na me ka kire wo se wo hia 3P garlic mixture se wono no mo a ebua wo nipadua no ememogya di afurusane kama ewo nipadua no mu ye kan uyo obi a bra pressure enyina yie uyo obi a cholesterol wo soro we immune system ne mfanshin ye nti wapone waposo sasabura hotutuo ya na hawo to de bi kura wo ho no unim se yeduabo nso yeduabo nonum 3P edro we natural garlic wom enti se wono no mo a nokre me se eboa wo mawugina brane oba Misty Heba Kolina Keba Dani Heba any baby eto nu bia no a ubenya 3P no ibi your numbers e 0248 92 8824 and a 020 100 0021 unya fresa homa we ya and ne woni 3P garlic mixture for bekasa na de wonti asie bia na wie bechirim bia mawo and me Kamfo Citrans Investment Real Estate Limited wo Kumase ha de amawo onua and wie da ne da mitufo ka kire wo se dwene wo da achie o akina bi se wuni ho nanso usi fie bi oto asase bi a waye mrekura ne ye somosompa kire se akina bi wo da fomo a wo ajapade
yɛsom ya na ade che meka sei onso sɔre a odi na fufuo sika ntɔpro besi saa bre wunya kɔtakora mfa nto baabia obisa me de mepɛde yɛsie efie no a yɛsie no ɛno na mepɛyɛ enti na awie me Kamfo Citrans Investment Real Estate Limited yɛwɔ Kumase a na me de wɔn mo ama wo na ma kyerɛ wo sɛ mene wo ka sei sɛ wo pɛ ɛdan ɛna atɔ a akwanya no aba ma wo ɛdan bi a wohia bia asase bi a wohia bia na pɛ sɛ ɔtɔ no Citrans fo ɔnom bɛtɔn de asɛm eni ho ɛna ɛde ama wo mene wo ka sei yɛwɔ first 5-bedroom house yɛ no wo Kumase ginya ase ha yɛtɔn ɛhyɛ Citrans fo yɛnsa asɛm ni ho yɛwɔ 6 plots of land eno da kote kan US echi heya ewo Kumase ha yeton ye wo 2-story building 13 bedrooms enewom ewo Santasi TUC eno nso yeton afa ye wo 4-bedroom story building na yensi nwie ye flow fa eno nso yeton ewo kronom bosie ya se ye ka sei onso ubetumi ne yedinkita ho se wo pass ase ato se ye Kumase ha ana outside Kumase a woni Citrans Investment enso nkasa number no eye 0549 18 1000 ena 0241 19 8922 unya fresa homa we ya Citrans Investment Real Estate Limited yabeje so ya no bekasa ya beboawo de wonti ase bia ne yebekire mu nso e de amawo awiei Dawood Herbal Hospital traditional Dr. Dawood papa wono na nam ne nsa so na Dawood 360 capsules ene Dawood ointment no abedwa so no sa papa kro ya wono na wabebie ayaresa bia eye nkunya in fact se wo yare na wo de anante na hoto ama baabi a wo de beba wo benyu hoto eye Dawood Herbal Hospital enuanom ne adofo ye kan amanfo a stroke yade adwodwo won mo atofo mo a wo ye won ho hwie nyeyie no oba Dawood no wabesore obi wo ho a esikyire yade nie mojabruso nie se wantu ho anamo wa ama mepene dro wo Dawood ha na wotena ho a ubehwemu adako na stroke yade ne ho abagim keka ho bra wate papa no bema wadru wodi ye hepatitis B anenemu yade bi no akote a wako a enko wodi ye ulcer ana prostate mu hawo ni nyina papa no wo ho adru ne ma mo pa wo ni mei papa no se mo bane ha obeye hwehwemu de aduru aka na ebepa ho amawo amonyu ahoto afi wo ye bema wo de ne kofom kura wo ye ho hwie nyeyie bra na ye mpagya ne mawo ebegina so yire nchen ama wo nso wanyu ahoto wo hunsuo ntumi nyemba no bra obebagumpeme Dawood Herbal Hospital faka ye kwadwe so na de kasa obesi wo krapa Metro FM Junction enka ne wo Metro FM building nimzeze ye free wo enti de wusi wo Metro FM Junction hono ano a wo ba wanim kakra bi be ye 30 or 40 seconds walk na wadru baabi a Dr. Dawood wo no ana tasifo ne stores fo na ewo no busase wo ba Dr. Dawood ho ono mbekere omo na ewo hwa no ana wodi bibia ni na wonte ase afresa number yi eye 0244 886437 ena 020 168 1717 unya fresa homa we ya Dawood aba fo beje so wone obekasa de wonte ase no obekire mu nso ede amawo ena ye kan Osipes Enterprise ewu kejetia ha na wode wo ho bo Osipes fo a enepa no anya to ye wo kejetia Dubai inside police station nchen pe ena Osipes Enterprise ye di adwuma oba be ma wonsu tu nioma ton ana wo pesa nioma me bebubo su nkronkro ato aha ye atufum ntu be bo ne da fom ye ton perfumes a ehwam perfumes a eye papa egu ho a utumi se perfume na kasa mawo Osipes nchen na se oba onua ye wo brands bi te se Asad ye wo Polo ye wo Club de Nuit ye wo Metlot any other perfume brands a egu ho a utumi hu se etija any our slippers brands be to say Adidas your Nike Gucci Hermes Versace any other brands are and also ye kama pa into onua ye kan betu bi koton ana beton nkronko a very quality by the border e wo form kra your number 0249 23
8370 ɛna 050 252 0634 wonya frɛ saa ahoma wei a woni osi pers enterprise fo bɛkasa deɛ wonte aseɛ no ɛno na yɛbɛkyerem ɛna onyame wɔ hɔ hebaafo awie ma menchi akyea mo ɔnom na akɔfa basa nupa no abadwa so ɛna wa wutie me na nneɔma nkɔyie wɔ nipadua no mu mfa ma wo no ɛyɛ afa ahotɔ basa so ɛnkanka ne mo a mo yɛ funu yadeɛ o yɛ funu yadeɛ ka ne ho a na fie gya dum wate aseɛ nonom basa heba capsules ɔbaa wo nsabuo mu nyɛ da bia yɛde wada ne calendar nonom basa heba capsules bɛɛma sɛbesɛbe da bia ma ayere bufu kyerɛ sɛ wontumi nnwɔ ne ho adwuma yie woyɛ 2 minutes mind ti wɔfrɛ wo a wɔfrɛ wo kwadwo papa kwabena papa wa wo hwɛ ade a kyɛnse a yɛde waduane agum yi a ne ti kakraka ɛnya de pa wontumi nya ne ho adwuma bɛtɔ basa heba capsules so bi na mo anyi ha obi amfiri wo ma wate wodie yɛ koko asi wutɔ ɛpaye a na ukoko apai enti abufuo nko a nonom basa heba capsules infection say how anasa wo cholesterol wo soro wunya basa heba capsules mini a wawie ya wo basa heba ointment nso wo ho na no da bia meta frɛ no aba tanku ni senti ne sɛ basa heba ointment sɛ wo yɛ oba odesra oba asabra entos ahohye asram pampers rashes ebi nya akwadaa no ɛna wo panyini wonsa kakagye sɛ ne wona moyere honam kankan wo so duru baabi a ne yesi yɛhwene fa bisras wa motuam uhem ebe yi afiri ho ɔsɛ yi agye onipadua na boso ɛya wo a onipadua ne te skin rashes a ɛsɛ no no fa basa ointment fa yaw ho adwuma na bɛboa wo paa oba KNG Dani Herba Colinac PFA Habme Freddie Mens any all other leading shops are yeton nura ubenya basa nupa ibi na wato ye number ye 0244 26 7725 0244 26 7725 ana wi afra yen oni yen kasa dia wonti ase no yen kyerɛkyerɛ mu na yemfa emaw ene unim se ubepe ensu atu ewo ofie a eya afa ahoto volta drill for so enkrofo no omunim adwuma pa volta drill for no medi wo no ho adanse e kyerɛ wo a memfere kyerɛ sɛ omunim adwuma volta drill for no omunim nsu atu mesrɛw sɛ wo pensu papa atu ewo ofie wadwumam o property bi so ana wo pese wo ye nsu adwuma na wo pɛ won ye betumi atu nsu papa ono mo ewonim de no ewo mfidi a ye de ye adwuma no a mesrɛw me kanfo volta drill limited for the man wate eba boho dia wo ma ben wo munim adwuma no ɛna wa man kwankyenfo ni bi nso abetu problem abam da bi nsu fi nko na wo twe ɛyɛ ni na wo sesa frita enye ebi wo ho nso ensuo ntoya a wo twe ntwe wo ma ntu ni ye obi kura de etumi ka tira kosi bu osofa kakraka ho ne ntu bi wo baabi foforo wo ma bua wo munim adwuma wo de abolo we for no bo mo bongarat now de be frɛ yen na de o ma betu na asɛe no yen san siesie ne kama mfama wo kumase ahonjo da ba ha ya ne main office ne wo besunwan tachi man ne do ma nyina e won krabata ne bi wa asante mampɔn ebi nso okofie ase oba sechedumase a ebi wo ho oba adwira ebi wo ho enti ba bia wo Ghana ha bia pese yetunsuo ma obi a no fresa number si 0244 299520 and 0266 43 2210 fresa homa we na woni volta drill for nkasa sisi ya na de wonti ase bia na wie ye nkyerɛkyerɛ mu nso mfama na asaso heba center for wonim sɛ wo mo na de kubi heba powder no aba kubi heba powder na duro say weda na ye nwunu weda ne de ne ho aba eba sɛ ya emema ye mre wo mpam na bisum wo ye 2 minutes mine o so oba ni mu ano o twetwe me de megene me ko ba bi na mnwe me ho ye da ba bi nam ba bi onya de o ya ha na wo be ha me kwa ena o mwa me so mwa me ni ade o be ha me da bi o boso e mo be ma wo bre me se enioma be koya mago prama ne so aso na ye da minua makubi heba pada mel wate
ɛyɛ asaso herbal center for ɛna di kubi herbal powder yaba kubi herbal powder da me ka kyerɛ sɛ nya nsuo ɛyɛ powder ni din ne honam sɛ na emom uhiti nsuo de na usabigum na ukanum na usepe wade nkakrakra te sɛ de onum tea na wawie natural tea eno waye no wo de wunya kube nsuo nso a wobetumi asabi agum na wakanum na wasepe wade nkakrakra obete de me kana se kubi herbal powder adekudie nti amoada ne 2 minutes man e be free ho amu atumi agina so ama ayede obema no twea na atwiko mfo wa na efo wa hu kura na wo ho ye wa wo homobo enye oba na amoa wo a wuntumi nya hwe eno nso nye ase kontomra ayede akaja nya de pa kope kubi herbal powder kira kwai bra OTEC femfia benya bi ato oko misti herbal ne breza rekwa nche wo mrumu a eho nso ebi wo ho oko Fata drug store ewo ebu akwakofodua station ho a baby a David to aduane no ubenya bi oba ebu akwa ho anso O6 Plaza nimu miaya ye to no ni nyina no ubenya bi wo ho smart eba wo bo ase fodwo heba enso wo asante bekwai ena Fedimens ene Colinac enso wo Ashtown wo mo nso eton bi wo de wo pebi na wunya bi a fresofo asamoa won na aye kubi heba pa de number eye 0244 166602 ena 0243 505775 ena wiei arofoni adehye ababa wa Millicent Tetebia odaso ewo yanim ha na ni kunu so odaso ware no so na so ware no abaya inkra no she's lost wayira ohunu se wotia wadiem se wontia wadiem ono anka se ohunu wati ase kwabena sika carpenter ni ono na ewo yanim ha sa asamba yanimu a sebe yetu ho anamontuo hia enti anyanyambia ede nkomodie ana nkomobo na akoso fom asembe na engine room ede to kwabena sika anim efa ne yire Tetebia ho ede asem ena owura ne nso kan enkwada mienu na awotwe onum mienu ye 50 cedis eto de bi kura na awotwe mienu 50 cedis sebe oba na ebre abaya wa ama na nsua na adwuma anwie enti oni adwuma na abaya amanfo sommi tisi krom na pebi ye medika koye ayi cleaner bi wa hospital na we am si kwate toilet bi no ena na mi jaye na jaye nko hu atantan de na apart from enoe na mi sister mo kra ma miska sen ka me fan tonton sem na na ase emwane ebi menti no skana she say winning business ba akopa eko menkyere o so obakuruma ema na omotonton atosode no jeni enya adoa makomako guess ne ye no emfaso wo mo emfaso wom entosi no enti sa na oba na bia waba be hunu obi a nkotonton za ne oma no na ne naka one ne ka oma obi eno ne yefre ni go come tu koton ba na de sika tene ama no na wate wo mfaso enti dako ebi a wonko ebi a 5 times ya na 6 times ade dwaye kura no onkomra no wonton de esesa wonton wie no ne mfaso a wanya ebibre eno nso watry bi on try bi enen tade guess ye omo ye go come ukrum ha on guess no we wuska no entade no because ubetumi akoyi ebi atese de ehemi obekọ akoyi ye de bema nbi abe se 40 cedis obetumi di we akoji ebi abe 100 cedi ono kura enya mfaso asene de okofa ye na wentade nso sika wompa no nso watra ebi ape na okasa adwuma ni hoi ensu ton kura nso wo ho gigi nsuo police fo yerenom te say yi sofo line ho ne ade ubenyi ne nya police fo yerenom ne fridge obi owo ne fridge drinks ne ade wo fa na ma adwuma de ami na nka ye go kam papa tepa obenya obi bi na akoy no nso watra ebi ahwe na ne o ti fie ye de be ma no say 5 million Miss Obefa me koye no semina na meton na sika nka se kura me 3.5 na me ko ne semina na aka no eno me obefa me koye no se sika ni hunti ye yusu se sika no ene semina mi sister ne me papa mu bisa no se mi sika bi ene ne ho wafedi
Oba de me hu se wote ho a ya na mempe. Che se oba te ho na onye dwuma. Wan hwe ya bonsam bebo ne pa ama na dwuma ye. Sa atosode ton he se guess no. Ji omode wo ho agim no. Enye easy. Ema adwuma kra de nkanya den. Na se nsuo ton ne kra me ya agi afa because on fa so wom. Se wo fa sachet ba ko a wo beton sachet ba ko awie. Wan hwe ya obenya be times 2 of the price ya wo de toye. Emfa so wom. Nti ment na senka se menye adwuma. Eyesa da bia adwendwene be kun pressure be baw so. Ti se opese odidi a wo ye dey. Oh, my sister mo so eboa me kakra. Nti ada o sister mo anya bia ma we. Obeye dey. E ba sa obeye dey. Yes. Ya me ne eboa fo. Engine room ho te say. Nankopo adum nana. Me pa chew be ma kwabena sika o se obe waste ababa wa we ne precious life. Si me waste you life. Me mfa won ko ne aka se minsumu. De am de be yew no. Wa ankasa na be ka se untumi nware. Be ma no wa frɛ no. Na ma frɛ no. E de enkobobo na akoso. Ewo me dase. Ma enchetie fo na ye ma o makwa abamra asem beba dabi so. Ene opanyi bi sheda ba se na me voice no wo fom. To be woni me. Se na de me se obeti pa. Odi woni. Odi woni. Ana no kra ba ye frɛ kwabneska. O tema. So odi pa wo kakra. O ti aba ye dia na ne bo sha ase fuye. De o kan nyina ne se ono de oni OTEC FM eni nsenkaye. No kofa no wabusuam. Dizo so mpe na wa kire ne kwan se won fa ne nsankomo na busua. Wa kire ba ye yi kwan. Ma busua ne frɛ no. Busua ne frɛ na de o ho mbeka. Okay. Mi hwe ye na man frɛ ni biem. Oh. Me ba tobo. Enti wo kan wie ye no na me ka se okay. Na nkwala ne hwe no nso wasi ni nyina o mbeka ho asem. On fa nsa no ko ya ontumi hwe wo. Ewie ya na me frɛ ni wie ye na me se okay wa kan sa wo de ye hodi on ye hwe ade. Wa no send ya kra iska. Wo frɛ ni wie ye no. Na odi mirika ko send 100 cedis so se. Ti odi ekoma ni wie na me se da bi. Se ne ade ne ko no. Ye ntumi ntina se nhwe. Se ne wa me hu ikra wa confirm ya kyerɛ se wo nhwe wo mo. Se obey de nensa ekoma na busua wi a ye beka aware na asem wo ho ne aka nkwala ahwe ne nso asem na onim se sebe nkwada ne nso tikumase ya no omuko school ana wo no mbedidi wa musa ne sa question na amame ana na o se omuko ka ho asem wi a se ka o se den yo busua ne beka akire nti won de woni ye ni nkyekire mu bia se ya no kan ti ba sa no me wi no me se da bi abusua wo ti yen frɛ oba na busua na ye musa wo mo sɛ de ekoso yi wo munimana ti ne wo fa e frɛ no kwakwaje o wa grekins ma ha ya e frɛ no ali tunani no sɛ abaya ne ye ne wo fa ase pa na ono anso wo ka bi kire na wonti e na akwa ko wi se nti o ka sɛ nko do nko ntwa so na nko mpeska ma no fan start adwuma no fan hwen kwada awrai si debi but abaya ha ene desaba obekire mu akire nti ni nkire mu ni nyina ne se tama okwa kofa ababa abrantie no ono de na on pene so se ofa badaja na ja no mo ti o mo nso bai efri o mkro mo bai mo de obehu an se abaso nje so okobi ti okoi na kwan a wode ne fa so bia no fa azima ni hu wo fra brantie na temdidi obedi di no wo fa buo ma abusua no odidi abaye yi wo fa nso kra atem okay kansem hunu enim tabi sene nkwase ani ade nyina abra wo ko tema obefa akwala no ko ho wo ka kira wo ise so obeku no no ka yanse wonim ama ne wo fa se frɛ no ma ne ka kire ne se be ma ne se obeku me ɛna wo se wonim na apaya no hu gunsugun kra obebusa na the police for ba beche nti woman is camera be hatim didi odidi no na ne bapanyi cha brantie no na the way I see ye no aya na ne wofasi na ya na waye din di ama no nti sa abaya ha no na se sa sotwe bia wo ho bia ye beboa na mramu abaya nya na watimi ahwe ne ma no o support yen na obodin sa wo kire wo sa mo fansa ne nko anwonaga de obeta awade na chi ewo ho na o ma frɛ no o se onnyensa no
nipa ne se onyensa no because onim se ne abrante ne suban sitie okwaje akina bi obesa ba ka bibi foforo nti se abrante ne kan wansa no magensa no nti se na ekode a yedi nkomo ne wi a ne ofa asemra omo fa nsa ne nkomo no because omo de oware no no ne begina mu se abrante ne papa a wo beta na chi nti omo de nsa ne ma na wa mamre kwan so yi ye se no ofa asena na opeso o wasting life nti iwia ya ma abrante ababa wa yimra omo fa nsa ne nkomo no fie so obaji owo nyom ne san be man good omo de mani wi a ensihye wo ho no afa omo beto aso afira mo se mema wo fie na sabi din no ma ya ma no na ono akwala ketwa sa no ntumi nsore mefa abusua nanim enye fo to kan ye ne yesi yati to ga sese ye hia no time bia obeba na sese nko obabi nanso ne yere yare ya wono ne sa wo fie a o hwe no disi ye frɛ ne phone so a de wom bia no on fan kame obetichire mu de akire ne yetiefo okay na afi ye ho ana mo asese yitu mate ti sei na ekokoye me da se odwan oyaboa se ode nano eka enchene a opam ne se die eden se odwan be sign na chi ababa away minim asa that time se ne na awade hia no a na wo pre ne ho se obeware asa that time hwe etode bia awade ye but etode bia wonso daache ehu hia obi ko school otumi jai school ne kro se me kwa akoware obehwe ni age na bia be 20 bio no pre se meware obi sua adwuma o se meware no aware na be ma na jai adwuma sua no tifie ye housewife abaya wo hawo ho ebi na se awura yi ekokoye ye o na nko obi a wo de ewusua wadwuma na waware wo wie ye no de na ne si ho kwan se obeto aso anu wasua wadwuma na mum ujai adwuma sua ne se obeye housewife enei ko baby fa nkwasi asem ko ode wasi wo wa bo tu bon e na ati ho ye o adwuma no a wa nsua ono nso a wa bo bongarat enti wuti wa wuti we sa fei na wo sen kwa akosua adwuma kora no a now you are 32 so the 4 years ene besua ubewie no no wa click be 36 years o ye kan but enka sa time no in your 20s enanka wusua ibra wo de oware ye kora no nka kosoa na sua ka by this time a sebe all this answer fui enka wo nsa no dwuma wo de enka wuni shop kora no fasi uko hoye oyadie ye ide so machine and say I don't go to school and we talk oyadie ye kekre I go so for you kabeye basi sei afidi akadem wada ne housewife and abeba ne so abobon garat dia na na sikwan se bra obeware wuwie ye no na nka abetumi ato akoso asua wadwuma denti no wanto aso no ka sen ka me wuwie a se enye wo ware wie ya na onyemoy meboa enti die enti na ware wie wankoso asua wadwuma me ware wie na nche bia na menyemoy onyemoy kura still na nka abetumi akoso asua wadwuma pese me de kwana me kwa na misisin ma ya senti me kwa hospital no mo se mentine fika klenti me wuwie na me ye se on sama me nkoto aso na ose me ntwe obehye medwa obehye udwa edwa na maso ene one hey adio edi awie matuka heba mixture mabedwa fo bebem antennas yeduro no so onya bi na so no no mo a eduro ne ye pa na beboa wo so you obi a we immune system enyina ye enti yade bobo basa eduro esesa woto eye matuka heba mixture o pressure do ba bi ene nam na beba normal o nasi atatai no nyina be free ho bi o ho ananum ato aduane sinanim nso ontumi ni o wo hawo obi nso wo ho ani ti yade no affecting ani ama sese ani ho hawo a wanya no
wunya matuka herbal mixture ebeboa wo wa stroke yade ache wo wo sisi yade wate nkan te kwa na wo bre wo nsebuom be ma wa ye mrempem me kanfo matuka herbal mixture antenes ye drum di amawo kona ko pebi tobo wate na wo bo a ebeboa wo oba misty herbal dani herbal kolina kapidank ni nyina wo kumase abenya bi ato halus herbal wo drug lane wa Accra. Christ is the answer what takrade asinfo so Kingston ono nso ton bi. Your number for further enquiries is 0243 420005 and 0554 363424 and it to be hotel. You be kwa kododwe ye ho. Yeah. Be me o pe baby am ye treat you say ohene a me kamfu to be hotel and the amount. Aha hye pa. Ye Kumasi he ya aginya se he ya. Ye be Kumasi high school no. Ye be Kumasi high school no. To be hotel. Security 24/7. Aha wo beda wo pa na opie ba wa ha restaurant wa ha. Ye be somo se wo hene ana ohema. Your rooms ni ye very nice. Air condition bubum, smart TVs bubum. What you say? Oh, your spacious compound car be out in mbia benya baby pa pakeno. Ahobambo ni ye solid. Ube to me so kura bookie online. So ye ho ope baby adabra to be hotel. Onso ye kromani ope baby adjojo ho ukodi honeymoon. Ana wenya awofa asibi ope wanko na bi de natria. There be a hodwo e to be hotel. E ho bia mecho. Yeah. Akwa bi pa na anu ni case bi pa. Hey. Wo papa yi, we be a guest house e wo area. Ya, amanfo tumi ko twa wo mo ho short yi bi. Na wo afase. Ena ni kunu. Wo papa enya wo na ote guest house na no wo fa amanfo. Ena enya na kodonkua bi. Osi we die ma menya na fast enye twates. Emfamfam. Afei se papa yi hwe camera so. Wo hu se no wo fa asini kunu. E dia kodonkua ba. Ne guest house wa be wuram. Ese fast. O friend wo fa asino be hwe wo kunu ne de ba be hwe me guest house wo no. Na wo frɛ reception ho egi room number e de magɛ no. Ya wo hye ho gbang obi ya ne yire nim nie. Hey! O fa bi mawu. Wo ho ai ente sa no tip. No obi kura ba ba ye yi bia wo ho. To be hotel ya kama. Ate. Ya no mani eje buki. Oni yankasa 0531 72 7418 0531 72 74 17. Oni yankasa na yamwa. Nanabi agwara me Josu bru. Se huni beka se me portrait apprentice me pa ocho otepa. Oh wow. Nanabi okoso otepa. Me wobre. Ami adom. Wote kakra ho. Kakra. Okay. Ene eye benada. Nanabi go heba. Enupa abedwaso no wada roma ye kwatimu a enye yie ayesa wo bopo no aye wadwe se obeyi kokromoti asinchen ese nsuo nso kra toto no kwase eye sei nso a ne mema ne ma ne pebaabi de wo ho ahye eno nso ne kwotwetwe nam yade yi ba yi o mesi madafu bi ekofa agabi zinimo gidi ne mo hu oti jajajajai isufi bi edumja what you say what ananya isufi bi edumdum no na no so no wanhwe ya abekwa akwate de yentie no eno no entie na yenya we de wadro nsuo ene ne topa ye a obi atenemu yade a ehwe ne siesie no ka ho nsem kire ye na yo nana krobia meda wasena machia watiefo no ahwefo na bi yadro na wobodi ni de adro ni de bia na meka besi obi enu wo de nsa benkum ba kire na je kura sekwai da adro wi ye bodi a kire atiefo ne ahwefo no eye infection adro pa ya etu infection as deku wenya de esoso anu de wodi achinya bre akwa bo ho ka na enko no enu mi nto nchia bebre fremia na nabi me koto aduro ni nyame se nya ka kire me na me send usika ama
di pa no no maduro na o ha was e na bi ye discato so nko adi mi o na me ka no kra kire wo adura ya wo mo boto kra no timi nyem akyede wow Robert ya wo aboabo wo se he ma bi be che na de wo se mai ne se wa bre ne be mom hyehye no oba ya obeka ne problem no no man na bi wo se mai ne ba no akyede pa wo de be che na nya agro wow enti mi se wo tie mi a oba white how wa se keka wo enso bu pam boni ababo himfia ma wa himfia ye kese oni be mahia wuni atenka obi dware wia no ho keka no o menses entumi mba obi die soso eba ebosome ne tibi ba mienu miensa mesraw adura me kan fama we na bi go heba meksha adura woto a ne topa ye ni hyemu no eno ho asem na me kan kire wi ye din zo na no topa ye no nya na me ka kire tiefo se o no maduro na one o partner ana wo ho kani enu maduro no be kire okwantia ya wo faso di kum kra enti mesraw unkwa wonu ma yade na ebeko but wonu oba na be ma ne se die hyemu a na asaba because of say yade no ewo me ho bi wo me yere ho ene bi wo me yere ho so bi abedi me ho enti mu nyina ma anye treatment ba ko treatment ba ko be sa dia ma ba ko enti bi so utie mi a kwantia enja me fese wanu maduro na asaba na wo sa koto aduro da bi be pese ekwa emba bio enti wonu ho kani enu maduro no be ma bu ho kwa jana so wo chimne nsuo ma enfiri ne be ma no wode nu kan wo ba na ho sane no bu ho kra me se wono oba ni di agro kra no yo onne da ho no jususu a entimi nsori bio waye mobo be ma me se num infection aduro de bia me ka me se me powder na me de aba na ya nkrofo atu aguso no o no mo powder na enum powder no nko anom infection de ne bi ka ho because we bi na kwa papa je girede wusi zunu na wa ho wode na nkaye adenti na ahode na tosini hu se emwa bone aye infection mo no bi aba system no mu etinum na bi go heba mixture no ye tu infection asen onom no na de powder no etutu akire na de powder na etutu akire na wan kasa ubehu me mayo bla ba ko se na bi wo ye good ana me se ene sei wo se asema be ka kire no se mami no powder no nko na ono infection de nka ho no na me na me se wonu wo cheche mi aya mi hu no se okay na me se okay wo se wonu maduro no wo se no wota no mema duro bebri na onu maduro na aduro no wakiwia na ahode na sa akofom na me ka to se bibi ni enkoyi ti me kire wade a me kire wode be boa wakọ akiri eti no infection de na te se abe akokona bamu sa akokona na empakora no zenzen grozo bama untimi na gizo okum zen grozo no sure sa grozo ba uni paduane mu edi fa infection de no fa kum sa amwa no efri uni paduane mu na no fa mema de ntutu akide na wankasa obehu wapom din de wa na se o mema yo ebesi akọ sure oyiri ya miansa kura betima serve mu nyina correct bema de be say botedua ho ban so bema bewuo ene ko adwuma nsɛn obe ma pa be firi wonsa de wo sika da makura wani giwi ase da ti misre obe ma payfo se kwabra ni didi ni ntini ho a entiri ba ko na obasa de to so mienu na obe ma sinsen wanim sure obe ma ho de a wo ba be di pa de ahwew ye o ma be bre wo ho a wo mo pe be ma ni adi na chi se ni kunumponi na wase wono no so amana aduani adi sure timisiro bema o mema yo no ye de powder ni biaba sese nana amanfo so wo mu area ha wo mu nya bi na bi na ye be kwa koto age se abrepo junction ni ade enti aduro no man no me ya no abefa ni nyina jete man fa ni nyina ma no me de biaba OTEC ya me de biaba gu OTEC fam ha sei enti mema de no ne infection de ni nyina biaba OTEC ha mo amote aso ase ne mpatam ha mo be OTEC fam no mo mbra bu ba from this ha bu benya powder ni bi na ma no maka infection no ho na obehu mema yo si ebesi ayo infection yade a me se egu ni pa ni mase oba ho fe be ma tiska be ware wo no no wakọ dem no obi we japade so na ade na nyinya esa ente the confidence na ekofom ade kanka de no kwasem obi ampe nyankopon kura no honhom nyankopon kura empe ade ebon nti uka apamdada na nyankopon no obesra wo ma no mo hye aduham
ansa ni nyame aba nyame mpe kankan sa na honhom bi ate enti misro bema eba ho na se pampa wo ho a ema na yi ni ko akono ne teko enti wo ba siesie ho ana aduro nso onom na se wo se ensuo no ba kese ensuo pie firi wo kese a de Nyankopon ase de ase wo ni peduo no be yi ni nyina pie powerful eti se wo de srade nam atuja so ni jane bono e bono sade nyina benane wonya na papa na na awe wanya yade sure sa na aduro na ho de 2 minutes okay enti misro wutie mi na no ma papa de to ase ne nsu firi nyina anyi wo horo wase a na ze udware a wo koto a wo horo ho bo hu ne ma be pie firi ho bema oso ensuo na pifiri wo bema mu no ni nyina be pie obi wo ha infection na ma ontimi ni bem oba nyinsen onu oba atena so many years ontimi mfaba asene homwa ana obi ya nim se amani bebre nim se bema ene wo dana ensuo ni sa ba ya na foto ni nyina afiri bema no ayo ba no dabi se bema hu nsuo se ya ekoba ho asa pie ase no agenia ekwa ebeba entina sa yade we no na se enam yade ne ye partner ene treaty bom no mo opa wo a woni bema no enu maduro no wan kasa bo ze yes se die why ba na why bema good enti so me di number no to mframam okay. Na bi number o de ye adwuma no e 0549 99 92 53 0549 9253 number we enam de ye adwuma okay o frame ya wia anopa anwumre ubenyame baabi a wo biara no frame na bi menya aduro no bi wo amekire baabi a benya bi okay enya di ahoden mesrew na se obi ko baabi ni wo se okoto aduro no bi okoya nipa na se ne di asa ka chere se wo de na asa do asa ka je eze aduro no ho ayedin o aduro no ho nyedin ade na aduro no ho ayedin wo de na asa ka chere se wo de asa na ebia kwa kofa bia ba nipa na frame se na bi mi ko nipa simezo wo ba nya aduro wo se de ho ayedin na se wo ha na ka chere o oboa konesa yu be oko enu onya bi no frame se ampa mensa ke na ne de na asa so wo convince se o kira bidibi beba na otimi nya ni sika na je na aka sa asa de a asantu ma no fofra na infection duro ye best they can farm in na bi go heba mixture oba wo pa wo be ma o mema yo aseye infection edunya obi ho infection timi ma no honam pa timi hyehye no ma me ba ko wo se e ka denke ye boni be ye kura nkaye wo se hu dwa no ankasa ni nasi ni tirim ho a wo se mwana mo bi ni nam no ho te se kukodwie ni nyina wo no maduro prem powerful be me bo so an ntohwe no etimi ho no ya na mbanfo ni me say hernia enye hernia infection mwa no na aba ni de be mem hey etimi ho no na be ma na twekọ na ahwa no se be ayekese onu maduro na within short time amwo ni nyina powerful ya mutu mu nyina beko powerful ama wo be ma na say yi abakama good be ma de do pa na be ma bia na ho a efe kwa sure yeah ni aba hu e ma wani je woni je e bia na ho kama oba no hunu nani age ti be ma de me se be ma o mo bone de ne be ma firi nsa ensa wie bebiri na ade be kwa wie ye etini na bi me sa number na ma be sorry fama me number na 0549 99 92 53 0549 92 53 open no ebietu ana pe anom oko PF Tafu New Road okay atufuo oko ho pe container ba akokra obenya okay oko Coastal Pharmacy obenya nro yi bi oko Osons Chemist obenya bi oko Hakme obenya bi Korena Keba obenya bi Fredmans Heba obenya bi Dani Heba obenya bi Api Dank Heba obenya bi Misty Heba obenya bi Arms Heba ewa Abrepo Junction obenya bi Arms hono hoso mema de ne bi o mema powder no oko so a unya bi tina det Heba o so fly obenya bi and the Tafu Methodist Asonda no ho top amazing Heba hoso so ebi o hono oko Obuase Smart Heba obenya bi Obuase
Mama Kate pharmacy ya wo bo se boss my ho so benya bi bekwai fojo ho benya bi sefi baabi ani afa heba o Jehovah Witness for junction so any baabi bebre ja man tumi ankeka enti na me number no ma o se me sori afre me ni enchechiro baabi abenya nu ni bi number no eye 0549 92 Kasa tenten to ponko. Sure. Ko na konom no hwe ade. Wo za duro ho. Sure. Na nyame nhirawo. O nhirawo so na na bi. Awia 0549 99 9253. Eye na na bi number sadwe wa sorry. Frɛ de wonti asie bia na obekirem e de amawo. Awia me mama bedwafo akwanya ama wonmo aba asebi mu. Na metie odomo nso adwenkyere ewa asemi ho na secheduma se community bank plc fa ho boye na de ho boye ne ade nyina bedi aboawo na awie wiye afi apema hankura de wotwe 1980 ene e bai ye giremu a besi sabre enti oni pada se ni awutie me se wo pe bank papa na oni na didwuma eye secheduma se community bank plc ye corporate current account ordinary current account enu si otibia anim susu any savings nyina yebie me bada a chewoto ne nkakra de makwada na ebeboa no fix deposit interest rate ne ye kama money transfer bia anso ye na woni ye didwuma na wakwa ahokyiremu ana awuhia bosea ye ne ya na ebeboa wo ye wasecheduma se ye beidwa no adwura GPRT for building ye be no kwa abri Kenya ase ye be eme school no abrosan se hwa anwonaga ye woje ne dwom ho tafo ye be crab 600 Edum boss FM chiri ho ne yewo Moizongo yewo second station yewo anyinasu in the Ajirase Chedumase municipal chechere afija kwa abre north edidwan Mampo municipal eho nyina yewo ho ye number ne ye 050 168 2737 and 050 161 7924 and ya Bolivia Enterprise nso ewo Kumasi asofo lie alignment on multi home ni dia nimhwe ene odinuane a eye nuro san yade amani panya na hoto yenuane vitamins ni minerals ahyebu matonchom amino acids dunkunu ne wom omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyebu ma enti yade eketia yese bra be kire wo yade mu kire yen yema waduane aduro na di na nyu ahoden asa so full alignment multi home nhwe ni mu ye number ye 024601 0150 and 0242878090 Ewurabe yaseme ho oba de akra fasimana akra me da se yenchia wona otie ye ene wona wo hwe ye ejina akra ade ba ko a me pese ma wo mo hwe ye nyina ede to wo madwen mu ene se awareja ye enye na emom ye chen wuwu Warija yenye enso ye chen wuwo yenu ya ma ne bebre ayese ade na omte ho na omo ankasa no omo ntimi omo mpe na enso so omte ho saa se be ma ne mfa menko ene me ma na omo ba ne dodo no anso ye na adwen se me mfa wonko ena makonya asem me mfa wonko eni akate sum no ntimi nyaayo na aso de tena hwa me metimi awe bi wa akire na enso so wo de owi bi enye ye nti o sai tetewa manyame ammoa na wanhye wakono so na wo de ahokyere ne ehi ekoya se oba na bo adwaman na wasewu din ene woda ati nyina intimate na hono mo nkase chinchinia je se be ma ne jame na be ma na nyame a se misi hwa no medical yaka ehu KROBEA asante kotoko se ade a ebeka kusie ama na huri afa ejem akopɛ akɔdidi mu ano akɔdidi tirimu no ɔno na kyɛ de ne ofiri mu ba no hyekyɛ eja no de ba no na hyekyɛ eja se kusie be fajem apie adwane enya ne tirimu ankwa adidi mu no na kyɛ de na ba ne so no na emu hyekyɛ eja ade bi wo ho a ya na hyekyɛ se obeka se awade no metena ho na meja ye every 2 years woduru ba bia obi anya 40 years 45 50 mpo odaso wani daso se ebe ye ana obenya ba ma bi amana so no mu
now da so te ho say na ba bia mete no meka say me free me gya no a ye betu on fanto so for pani anim on fanto asorefo mpanifu anim ehun say no kura nti na ama me ntumi nko bi kura no mahu wo bo say tena hwa na nya ba ma nti na wote wo na wo da so te ho sa wo te ho sa na nyame amwa na wo twintwam ebe wi ase no na nkwada no kura no na wo firi mu agya wo mo say ya no kura pa say me wo fa ase ye wotemi nchen say eboro na aye nanim say ya na wo da so te awade we ho a na so pese wani ba ko mo ansa na wa sa wo ne ma ko me sere me ka awure wote ye nchen wo hu nanim a asese be ba bi wo ha me ko na mi say agya wasere nku bi ano ohye ena ebi enku na anye no ena ho na yesa so no ena ho kire se eyebro ebro no se nra ne wo ya bu no ya ebi a ho na ahonhon na na se yinti ade be kyen be ko se de wo ka se be se afi ne fani o hunu no na je se bro na che it means se ni tira anye yi a sa ade ne kura be ka wa me aka se ebi a se na nso oban bi ana se o se ye bi ena aye no enso na ye bro na ati we wu se wo twen se wo de wo be ko wa bra wo ko ya anka bia anka be ye obi a wo nan afa ni aye ne ho ade o wanya be ma foforo ne mamienu ba bi nko okwo ba bi ni otoso be ma na wona na be wo nan no wono na aye na aye ne ho ade enti wote ho ye den a wo betena we hu sa ho sa na wawo be ma na woche o ma 50 cedis enti se wo pesum sika be ma wo say na obenya ma 50 cedis a week o enokura to de bia eni sa be ma wo twen yesum sika wo dwen se sum sika sen e no de be ma wo enti awura nka wo pesum sika nka pe be sei kagum na ebi kura na obi ate enwu mobo nka pe be sei nka na mi ane se on famin to medwuma mu na mi sua na wo tu adwuma na abede wadidi non pebe non hwe nkwala no na on pebe bi ma yentina enti esum bia de wo pesum sika bia ana na minya bibi kakra so na mi de didwa bibi kakra be sei na pesa wo ka bibi kakra be sei be ma wono 5 cedis a week okay wo pesum sika wo pe wei eda so ete ho mesere abusuan so eduru ba bi a ewo mu se empanimfo empe awarego so ye beta ye kire ana ase sei na so eduru ba bi se onipa no ewu ne ho kire ne dia de animu na fansa ne ko na de betwam no entwam medase Eradi fie heba center Dr. Mankwa ose baabi atokuru de bia no eduro bewura na yemu adwuma papa so obi a wo tire hu problem pa affect wani ema woni ahoto bewura Eradi fie ha wo de ye namu yade mojabroso ana sikire yade etwere yade na hawo stroke ache wato ho ana wuntinimu twetwen oto ase wuni ahoto obi nso aye mrempam obi pa wo ma unzebu onye be daba mesrew bewura Awurade fie herbal center kronumbo sie Red Park na titibremu Awurade akwa Dr. Mankwa omoawo ne number ne ye 0241 09 3915 ena 0549 206633 eja ko ame na akraba me nasi ensanchi atifo bi nana aware on ayese shen no wo free mo asinu no bi fro saa so na ayete se dia kuma sidan no utu free dem a no bi ba be wura mu hwe aware ma enhye nso yi nana se me no ti na de wodi ya me no enkoyi a me de ho san brewa emra wo ho se mpo se me no ye bibi mpo a me wo me shefa wom se me na me de san ba yo una we jam you se me de san ba me wo equal rights se me jam me shefa wom hwe aware yi e sha se no abaye we mistake o ba bi bebre o be ma wo hunu 2 months o wo si okoya me ho ade aware me now de aware na ekon ade 2 months de nya ne ho ade na unu sen suban na ebia me na KROBEA nam na me de na di no enko nto se amafo de kanfo man say oh ni suban ye oye ni suban ye oye woni ne ko tena ye no 2 months o pe wo si ko ye me ho ade because amafo say oye nti so wo be man suban enko atire bia o woni na antwempena na enko atire bia o wo si musumi mienu pepepe enko nyina me so ko ye me ho ade na oye Yesu
obi wo hon so a obetumi atwempena fe emfie mienu okoye onwa de a still wo beda su banfo adi akere and he e wo mu ba ko beda bi se mo ko ni mu kakra e wo mu asu banfo no se wo obi a wo hwa de yi pa ba ko beda de mo hu se abanti ya na baba yi se na eko oye red flag no na we de obi pro ho sa aware no emfa nko heavy o aware any heavy na de be ma ne nso ye eya na enye hwe ofo obi ba se na ase no asewa obetena aware mu gibi ma no utimi fafo di wase atem udi wase be ma atem uti de injiru kan na papa no se odi na atem meanwhile papa no kwa wo ba o chen wo he anian so ade ye mfa nkwa aware o he asem minimum abrante bia asem se so ya se we die wo se abusiafo no boda ekuma no ya se we die no mu jo mba na tem emfa nkɔ no so abrante ne mpene ho asem saa so no ba be he abaya we ya wonya ni die wonya wo Mary pa na wonya ni no na abusiafo no opsisa na ekuma ho ba nya we die ni bio wo de obi odi na tem di won se onom ma me na wono kan fo abaya ma se me ma kora no na ho dunti be fa no wono kwa wodi na tem na me no ne we master no wodi na tem se won na agu na ware na wo ye ni yanka wani mante hwe obuba wo dina ye punching bag o asa aka na abaya woni ti mo mre me na katema ho no ka me mo mache no o kan sa asem yes treto se nya asem ka ba ku no watu fuo num na se ma sa afro obusuafo aka kire wo se wo ba be ho wo du fia na wo be jankra na gumi so wo bibia ma uti ma o mo pofu amani o nka tu na o de bo pay na okunwa okunkwa obusuafo ase ahweda de wo na awarienti de be ma o ba ko ma 50 cedis a week 50 nkra me enu ka ho miensa wo de ye yu film ni mane sa ba kokoro ekosku no de 50 cedis kosku a 1 week na ese esi awade ni nwu nti oka ho enti 50 cedis for nipa miensa 1 week enti se nkra no kosku ase na mo de ko no mba de se no mbedi okay na nanti ma hwa aware mfa nko heavy wo trust na se nyema wa film mera se frimi wa kai metama ne eba ntako ani suso saa bre no na akatafo ewo so no obehwe no magegye wo mpabo akakraka na wono wahunu no na bi awo kura kwankwa wa de kakra na mpabo bi efere hwe mpabo abe na shawro gina ho obhwe nefa frim azama okay ediara nya ho abotre ya be mamra afre bema no na matufo se kofie one wo fankasa ensa no fako sofo panyini kosre no eho ya asorefo etie mobruhunfo nsusu kire de bema no de ye wonimu fa kire wonom emposo wo motese woni na gyae se be ya asofo nkokase ene wa mama ne na okogya aware no ka no hunu mobo na jai na tena ho na afi ye hwede de nyame be ye de aboa wate okay na we arofo da ba na Ghana match ne ye ochina ejatuato du ba ko pe enti ni nyina no commentary ni nyina any sports for bebre sa anumre any sports for bebre ana 10-11 PM oh sports for bebre we dey monku se majinsi obi di abremo enti adofo me de masi sabre ye sore so na be ma tenten gram ahofe Dr. Cash wa betenase odi dwabrim ene eba na be me obai se wo kodada obi ba se oba na be ma kofa no a ya menye gye no na mensa nko gya no usupunu mu wate medamase yanko